so and some for many waboa no wiabre de baso mu se Asem Beba Dabi kase bo awie some ya de na no do so de demu akotini bi ne se de ne be kire mu ewasu ye bo a eno ewo Asante mahin kura kumase na busuafo amane baba to da echese krachi bi onya finhia no aduasa enum wakum owura bi onya finhia no aduosia mienu emu nsem kwame agine mboaten ede beba besom ye na adumaku a wonom ehwe na ewiemu sakraye ho kyerɛkyerɛ ahodo omo ye de bo Ghana fo no wakasa kyerɛ sɛ ensuo no de dodo na ne wo wiemu a eba nti Ghana fo kokobo bi wonom de tudwa edika na ditie na yebaba hwede ani ahyem apoye mantemu atiwa west mensi no emu na embu emaburu de abusafo meka sɛ wo bu afupa trese sɛ galam sɛ asai wo munsuo asuo brem no nya agrokura entimpanifo ntu bibi emfa ho na eja biem ensanwam dwom yebekɔ emu amane ba hodo ye de asom mo afoforo pina ka we mu ho na wiabre yesin konya ye de ba som mo sɛ Asem Beba Dabi kase bo aboafo wo mu pia yen awiabre yen sam no yetimi di asom eye perfect series books abusuafo enwoma papa ne ni oni egusu ebo ho dewra kanfo de ma ho sefa no ba bibia wo no bo modern so bewre ma pa bi e de ma bofa no kwasan se Jesus naka wajetum se eye yemfa mo wo mo no madesua mo nsam no entibi enya brane wo mo English language award people history of Ghana RMU computing creative art science maths na fiti basic wa kosi JHS abuso class be na wo bani gina eye preschool books ahodo ni nyina da abuso numeracy na wo pe language and literacy over creative art phonics computing color and writing ni nyina da abusuafo ebo no yatete so de amamo why JHS for tables ahodo ni nyina da ebi ewo ho afei mokazam terminalism metamazams abenfa kukudam ewo ho wo mo certain school ranom ye kan fo de amamo so rebe so a Mama hwe benkum hwe ni famo hwe perfect series books wo mo kuma se aputu de obeses wan kan so dan so ma fe bowra mu omemu ba bia ye ton ma papa no bisa perfect series books on sabeka bi ehomode de dwuma na 0243 299938 and 0540 755 anom ne ne vitamin pebi ebeboa manioma konkan eye na wo ye wedding birthday parties ahodo abadin tuo ni nyina ano ne ayede esefo eye vitamin no eno na wo de ma obi no mu a asem tu bio na to ne nkra wo de mirika beba free so oba ye no na ni je pa anom ne we na san bo amofra no bi wo madwene mu wo we de ye fe enti ni suku ba agya wo de kɔ no enchen ho na de ba ko ahye wa ma ne ko ba ne sa eboa pa wono mo vitamin choco vitamin banana strawberry no vitamin champ sounds na soya milk drink no benya na eno ne abobo so nyina ti national so sa caffeine bi anim enti pani no mabofra no eboa nuanu ahodo ma ahye mu ma calcium omega 3 6 and 9 ni nyina ye nuanu ahodo a ewa anu ne enu mu eboa nipadua no pa emapomuden ho nsem etumpon emfinhia duonu ne akire no mbo man Ghana yimu ne de tia ne tie etoa no de tia ne tie nsakra bi amaye ya enoma nyina ekonkan enti se opa nom ne papa bi edi agufi honomo opa nom ne papa bi na wo de asoma hoho a awie yi eye vitamin no ana radio university o Tech FM ye kanfo edi amamo wamu ni aboafo awie wo mo boy man sam no yetimi abe ede amamo samufo efa John entry boss akola bo na bede chena na apia papilo kwame agene mbuate wamu nyina ye bi boy man sam no ya boabo no asabe ye de eba beso manem ye mienu ana yatena se midin enoba afia aboaje wa mene abrewa ba kofichumasi afei ensam ni nkyeremu eni Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi asem na nya ban ye kwa homa ne so meka sa die ya mane boni kwame agene mbuate abusuafo obutu homa ne so a bo ba bato yankra ama ensam mu enkyeremu nyina da ya kwa akotie ni nyina ne se ye kwa kopem ewo asu ye bo a eno wasante mantema hinkro kumase meka sa die krachi bia amanbo ne ekyerema wo wonfie no be se aduasa na wamu ekyeremu se sa krachi meka sa wonu ankasa ede emrasa ne nsam ene owura bia wanya finhia no aduosia mienu wonu ankasa ene minim eye abufusiwa eba owura yimu waje papa krefi ne nsam ya nya asam koto akura na yede asototo fom na yenkwa homa ne so ye nya ne ntiye
sɛ krakye wanya mfinhyia aduasa ɛne akɔ yi wɔnso sɛ ɔpani wanya mfinhyia no aduosia mmienu no wɔne ne ba ahyehyɛ hɔ na nante ase anya adwuma a saa bɛ deɛ wagye ne kra ade afiri ne nsa ne yɛkɔ ahoma no so kwame agye ne boate butu so ne yɛkɔ akɔtie asɛm mu pɔtee emu nkyerɛmu sɛne esi teɛ sɛn ana esi yɛ kwame ma hɛn magye so nya abenu ba kwame ɛde ba me kyonka yo boye mu nkyerɛmu ɛno ba me da ase ara wosɛm yɛ si ɛwɔ ɛsu yɛbo a na ɔkyerɛ sɛ ɔpanyin a wɔfiri mu yi ɔne mfirihyia no aduasa mmienu na aduosia mmienu ɔmaneɛ sɛ ɔpanyin yi wɔ ne babaa bi a ɔno nso afei na ɔwie gyinakyɛs na aberante bi wɔ mpɔtam hɔ no mu a afei na ade sɛ ɔne akwadaa no a wɔnya mfirihyia dunum no a ɔde gyinakyɛs no ɛbɛdi agorɔ sɛ ɔne bɛtena nti ɔpanyin so yi ɛmɔ de sɛ deebi ɔmpene ɛmma aberanteɛ no ne ne babaa no ɛntwe mpena so ɛkasakasa ɔkyerɛ sɛ ɛbaa saa no aberanteɛ no bɔ ɔpanyin no ntrɛne sɛ wanhwɛ yie a ɔbɛku no na ɛnoba ɛno ɛna ɛbaeɛ no asɛm no kɔdaa na nkurɔfoɔ kaa sɛ bi a nanofo kɛseɛ ana ɔde aka asɛm hɔ ɔkyerɛ sɛ ne gyina panyin no anɔpa bi asɔre na baabi a ɔkɔ panin ne so ama abusua kɔ Facebook na so check 102.9 FM so car no ɛyɛ Chevrolet TV saloon car number ekunya ayɛ no ɛyɛ JW 2073-13 ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔpanin so ɛka sɛ ɔpanin no ɔfiri mu ɔbɛkyerɛ mu ɔpanin no na ɛna ɛyɛ aberanteɛ no a ɔbɔɔ papa no ntrɛne sɛ ɔbɛku no no wɔn na ɛtikɛ no ma no wɔtwi na ɔkyerɛ sɛ saa no aberanteɛ nso kurapura kakra nti kwame wɔn ne breaking back to gyina yie ma yɛ why wɔn ne yɛn hyɛ dante ne yɛn nti ɛma asɛm a wɔka no yɛ bra saa ne ate kwame kabo a waba sɛ wɔnyɛ nkwanhyia ta de kaa bɔ obi ama nipa no afim ana ɔmo yi apolisifoɔ strɛde apolisifoɔ tasee no a ɔboa ama nhwɛmu nso atumi akɔ soɔ na baabu sɛ ɛsɛ bu a hɛyɛ ɔsɛ ɔnyɛ mfirihyia bɛrɛ sɛ aduasa no mu wɔn bi bɛtwe mpena nipa wote deɛ ɛgbɛn sɛ bɛ onyame mu akora kora mfirihyia no mu nwea deɛ a saa bɛ no wasɔ ɔtwe mpena akyi ɔmpema no ne twe mpena waba ne nkyɛn ne sɛ bi kunu afei kò wia ase ampanyampa ne nuaneampa wɔde kaa twi afa so anaasɛ ɛnyɛ bulapare sɛ nkwanhyɛ na ɛsiiɛ ɛne yɛfɛ na police officer no na mmom yɛbɛto deɛ no sɛ papa no wɔde kaa ne ti faa no no yɛka sɛ papa no afiri mu papa no deɛ nyaeɛ ɛyɛ owura amankwaa na asɛdeɛ baayɛ no ɔmoyɛ na ɔmpɔtɛ mɔ kyerɛ sɛ aberante no woka no sɛ sum ɔden papapapapa ɔno gya so wɔhwɛ yi a ɔno bɛgye ayɛ ɔmpɔtɛ mɔ kɛ ne mɔsante kɔmɔ no ɛna ogyia so so bɛka wɔ sɛ ɔmo sɛ sɛdeɛ mo ne mo yɛ anwonani yie a ɔbɛka abɔtɛ mɔ nneɛma bi a kyerɛ sɛ ntiri mu ɔden tu no akɔna wasoma bi a no ayɛ obibi gyama do no akɔna ntiri mpɛ sɛ ɔmpɛkasa na mmom panyin baako ne kasaeɛ akyekyere nsene mu ne nyinaa ne sɛ mewɔ me colleague bi a me classmate ɔno nso yɛ technician na ɔno wɔ Komfanochi ɔyɛ adwuma wɔ Komfanochi ɔmo one of the chief technicians ne bi na Sunday biara no mene ne kɔ either Bantama ana race course yɛkɔdi dwa ɛbɛgu fie timdua no pana na mefa no ɔbae wɔyɛ worried na msike asa bibi trouble ɛma no aka ɔmo ho ana ɔso dabi sɛ wɔayɛ fie no so wɔtu kwan na ne tintin ne tia wa ne sɛ oluma bi wɔ ɔno wɔ block 13 na oluma na ya oluma ne brɛ no ɛnsa fufuo na akwa bi sɛ obekum oluma no ampaniampa akwa no de ka bɔ oluma na ato atwe na so sɛ die nti ɔno ɔkyerɛ me sɛ ayɛ kɔyam fufuo ɛwɔ saa area hɔ small girl bi na yɛ ma girl no be 15-16 years akwa bi taatare papa ne ma baako sɛ twinkyina ɔne ne bɛtwe mpena na papa ne sɛ there be crash me ba no wonyini
nti mempene nti saa argument no na sɛ papa no akwa no ka kyerɛ papa no sɛ obuku no na yɛsɛ ma no nam snit ase hɔ no baby fitting shop bi wɔ no ɔno nam the other side of the road and also what the other side of the road even so ɔno wɔ right ama no nam left akwa intentionally as freeding lane after the other lane that car na ko bomma no wɔ nkyɛn gyina torch no nwuram na owie no na ɔpɛ ɛmoafoɔ sɛ aboafoɔ sɛ ɔmo nso no wɔn twe car no mmra akyiri ɛsɛ ɔyɛ ɔmo antimi nti ofiri hɔ no ɛna ɔno kɔ hospital ɛsɛ ɔkɔda SDA nti ɔkɔda SDA hospital hɔ no ɛna obi kɔma doctor no feel sɛ akɔ na ɔda hɔ sɛ ne kɔn yɛ ne yan ɔno mmom de kaa kum obi ɛna ɔbɛtena sɛ ne kɔn yɛ ne yan ti doctor no na ɛsɛ frɛ police for free central ɛbɛpɛke akɔ no kɔ police station nti yɛ free scene hɔ no ɛna yɛ sɛ yɛ toa so akɔ yɛ normal routine na sport bi wɔ nkyɛn mu ha ne sport also yɛ gyina yɛ the same thing ɛna lady bi a ɔyɛ ɔrane sport no ɛka kyerɛ no fortunate na boy no so a ɔyɛ straighting work wɔ down hɔ no na ɔno so te hɔ boy no ne ma mienu ɛna lady tuntum kɛseɛ they were all saying say ɔmo hu nipa ne tirim ɔden sɛ saa akwa ne da wo no obi ayɛ argument sɛ obeku na ampanyam pa wo de car bɔ na maka na kɔ wuram the one am ka kyerɛ me colleague ne sɛ yɛnkɔ ne kɔhwɛ car korɔ because me video car no kora de Sunday Charles man ne ti abɔ ahwehwɛ na ma wura ne ti butum sɛ ne ti wura ahwehwɛ no nti na issue no ɛda hɔ no ɛno no but me hu case ne sɛ nkɔfo bi pɛ sɛ ɔmo sɛ case no because wo busa ho asɛm kora na obi esuro ati mo betu ho na mo de amonyere mo woni nyame ntra abusuafo ano no yama ne boni kwame agene mbo atenkyere mu ana wode maaye ya to ansɛm ne so na afofie ni mu ana beto odwa sɛ enkran ensubrani bi atɔ nam so ne miaya ahodo bi enso ne yiri pa na nyansɛm keto nam so ama de hye bi kura hwere wɔ mo nkwa ya japade dodo na nso asɛye miaya bi ti sensa wam lakeside kasoa ne mpɔtam ahodo de enso ne gebe so pa na akoya werehosɛm na no na aka hu bi na Ghana Meteorological Agency we ya so ye hwɛ wiem sakraye ede ho amanebo ebesoma de hye na obi ahunu kwan na obefa so atoto ne niema ene nsuo beto ano ma beka ekles beba we be yesei sa ne omani nyina omo na hwɛ etoto ma ne oma nyina ekonkan na pani ba kwa wono odijuma ewaso ho no mo ne ti abobbew ene da yi woni yensentwere ni besma kapia kubi papilo abonkomo na wo bokokɔ kyerɛ sɛ ensuo no de dodo na na wo wiemu a eba entu ya Ghana ni ote baabi ensuo to kakra bi atwifa ho no mo de a na wagina yie efiri sɛ ensuo no dodo na ena eba nti obetufo abokokɔ sɛ obetumi a enkakɔpɛ baabi na bɔ ho adwa kakra ne ensuo na chiri no wasan aba baabi a wote amanioma nyina kwanka firi sɛ ensuo no dodo na wo wiem a eba owura Joshua Asamoa one papilo enkomobo yeah, was to be in so the peak of the rainfall season here do no Ghana, the southern parts of Ghana. And around this time Makura June bosumeni money there. In so because I have frequent this week in so but in so are not deemed baby especially I or a cry handy and then change your name watching echo especially Friday Saturday on I have in so kakra ebegugu but in so are no by deemed baby a hard dream sad and I check no num yeah the BBI friends a weekly forecast eba babonten na ya kire na otwe ni nyina nsudo do aye hwe ni mu during the period no ebra nsu na no be den bra no be form and impact I benya over every area in the country no yeah they no be around 5 p.m. there about till they no make plans for the week no how about to niama se be ya nsu no nkoto mpofre mu yeah in the meteo for the area and se bokoko no enti yeah the bepene se obi abi hu kokobo no ansana nsuo no aba isan say yes early warning emom na save lives so hu se nsuo beto na de nsuo yiri beba anama wa betu na be kire say nsuo be how na say how ti wona wonya information no earlier enra no menjin this obetana be bia wotena ya na ma nsuo na ba beto wo mo ho ti yen send information ahead of time the share na say
yɛma weather no nyɛ part of our daily plans nti ansa na bɛpie abɔnten no wonim sɛ ɛndɛ mahwɛ weather no sei na yɛ expect nti sɛ mepie koraa na time bi sɛ deɛ sɛ no mabɛduru fie sɛ deɛ bɛyɛ nsuo no nkɔka me nhyɛ baabi anaasɛ sɛ mewɔ abɔnten koraa no a mepɛ baabi agyina atwɛn sɛ nsuo no bɛte ansa na mepie a mapie ɛsiane sɛ wonim time a nsuo no bɛtɔ biara nti ɛno saa na wɔplan no activities for the day a ɛnha adwen bebree around this time nso so wowɔ fie no hu sɛ ɔgata da w'anim ɛfi kakra wɔ mu anyway wɔkasa wɔtwɛn sɛ authorities no a ɔmo ankasa yɛ in charge ne mɛtete mu ma wa nso yiri no ba ebia nipa na ɛsɛ nkɔbɛyɛ sɛ adwuma no nyɛ ne fie na ɛbɛkɔ yɛn nso a yɛsisi dan no sesei no most of the people no efie na ɛbɛyɛ fɛ no ɛho hiayɛ ɛsɛn ɛyɛ ɛhaw a ɛde bɛbrɛ yɛ tile baabi a especially a yɛwɔ ɛyɛ nkran nsuo no tɔ saa no a sanse yɛ tile hɔ ne apɛ bi hɔ no onya baabi a nkɔ ɔbɛtene akɔfa yɛ gata yɛ mu nso so asisi dada tene kyɛ sɛ afei yɛbu afa yɛmfie mu ɛna ɛde haw bebrebe no ba nkran ha nsuo bebrebe na ɛyiri no ɛnhyɛ da nyɛ nsuo no a yɛtɔ no pɔtɛn na mmom ɛyɛ run off na ɛfiri other areas no ɛna contribute to yɛ nsuo yiri bebrebe na yɛnya no ɛne a yɛtie yɛ owura Joshua Asamoah ɔno yɛ senior meteorologist Ghana Meteorological Agency no wɔbɔkɔkɔ yi sɛ nsuo no deɛ ebi wɔ wie mpa nti wo a wote baabi nsuo no yiri no hunu kwan a bɛfa so na bɛtotɔ nneɛma yɛmmɔ hwɛ fie ne kyɛmu ɛwɔ apoyɛ mantam atiwa west mensi no emu meka sɛ deɛ ɛmabuna wɔ hɔ meka sɛ ne wɔn bu afu pa wɔn kokɔ pa kyɛ sɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ asuo brem so no ɛnya agɔkora galam sɛ do manfo edi abusua wodu wani ho atum sɛ yes enkɔfo ni abre pa gala no wɔn edi oba Facebook no so yo tech 102.9 FM ehunfo ni nyina wo benya ahwɛ na manfo bɛka ya nanu yɛ wada beto dwa sɛ ɛne brem asuo no so ɛyɛ adankra no abusua wɔne wɔto galam sɛ no wɔn asi asuo no kwa metese nsuo ni nya babia ɛmfa agye sɛ ɔmanfo hɔ kyerɛ sɛ empanifo amema ni manimu ya meto na mopa bi afa ho a ene de ha kase pa na bebrɛ wɔ mom na na aka ho bi a emabuna ɛwɔ kwaben ɛno ɛwɔ atiwa west mensin wɔn so ɛbɔ kɔkɔnei ɛkyɛ na nanom ne mpanifo ɛwɔ mensin mu sɛ wɔn keka wɔn ho DC ne mpanifo wɔn so de waka na wɔn ya sabi wɔbɛpie mu wɔn patam ho wɔn di gala kwan bɔne so ɛtete asuo brema wɔnya baabi ɛmfa no wɔn timesia no wotem sa no mopa bi antu afa ho ane no manimu ya wo makasa abate ntaso kokɔ de akyem platform ho sɛ ampa wo mani abre ensempi na no tuntwetwefo ni mu a moma yentie bi media for fast ko ekɔ afo mu de o ma di bridge na asa ama bridge ne ahanje so obi antini nkɔ afo mu bia wọ́n hẹ́ wẹ́ẹ́ nyina ti ẹ̀kọ́ kan ọmọ sáwọn báyẹ̀ sí ọmọ bẹ́ẹ̀ sáńkà sọ ọmọ di polisi ọbẹ̀ táyẹ̀ na polisi ọsọ no jìnnì ntì no ebi nso edi so ẹ̀yẹ̀rẹ̀ yẹn because of thousand ọ̀dọ́ ẹ̀ma na ọbẹ̀ di ntì no ìsẹ́yìn yẹn nso yẹn ntwẹ́ ẹsẹ̀ kúrò ní nsẹ́yìn. mi de ba akɔkyerɛ DC. yẹ de kɔ akɔkyerɛ DC ẹ̀nya ho hwee anka nkyerɛ yẹn a yẹn bɛ tu ɔm sisa ọba ne wawuda nso no nso a wawuda so because yẹn nso ntumi nhwere ɛdwa padeɛ. na minnu kura ni mu paa eastern region o oba baabi ti sɛ atiwa west ya o yɛ kɔ abɛ atiwa west ɔn ni ɔma yɛ bere mu o yɛ mo hwɛ adeɛ ɔn ni ɔma yɛ bere mu sɛ o yɛ nipa bi na sɛ ɔkɔ kan anaasɛ o yɛ youth na sɛ ɔkɔ kan na ɔmo de police ɛyɛ de ɛyɛ taataa na ɔmo sɛ nsuo no baako nie wuli ɔmo hwɛ adeɛ o sɛ yɛ ba na si yɛ bɛsɛɛ na ma fra police na police sponsor aba bɛte asran mo de mo hwɛ ade o mo de mo ayɛ nsu a fɛ so timi kasa akyemkwa na me no mbrɛ mu hɛ mo de mo hwɛ ade o sɛ deɛ akyemkwa na ne de ɔhwɛ pure takora no e de ayɛ brɛ mu mo de mo abusua fo mo ayɛ o akyemkwa na me no mbrɛ mu ɛna pure takora ne ho bɛyɛ den de ama no abusua Facebook no so ana etwa go no emu ɔyɛ panti na nanom ne panifo mo hwentu ana mo emfa ho na esuo brem eni entumi ente emabru bia ewa kwaben atiwa west mesinim amanebo ana etiye yenko wie kasiabo no ewa Costa Rica man no emu na abusua asamba akwa yetate ne se okoye nedu afia hodo a enubone ehu dwadie ne nanom nyina ekoso ewo ho entide na nipa no busi eno se ekwan ben na sa enubone ye faso ne kowuram ewo neduafie ahodo na no na wokɔ Costa Rica man no mu a aba beto dwa se ene dai okra
ɛna wɔhunu ɔkra yi sɛ wɔn prison kɛseɛ baako a ɛwɔ ɔman no mu ɔkra na wuram na wɔwura mu a ɛnya ɔkra no nko na nam mu ɔmo hwɛ ya wi ɛne nneɛma ahodoɔ bi a anka yɛmfa ne sɛ yɛ ɔman Ghana mu na esi yɛ bi a de ɔmo hwɛn ebi ka ho asra no ɛne bi anka cocaine kakra ɛne red kakra ne nyinaa bi ɛne akyekyere ne ɛde abɔbɔ ɔkra no ho saa Browtech 102.9 yɛn Facebook page wɔnom radio TV na bɛhwɛ video ni bi ɔkra no ɛne akyere ne saa na nneɛma ahodoɔ egu ɔkra ne ho no abusua ɛnya asɛm ketewa ɛna wɔde awura prison no mu kyɛ sɛ wɔwura mu kura wie ɛna officer baako hu no wɔn mu na wɔn kɔhwɛ wɔkra yi ho a wi kakra asra kakra ne cocaine kakra red na mu tramadol so ɛne akyere da bɔ ɔkra no ho a wɔde wura makɔ prison na yɛ sɛ ɔkra wɔde nubɔne ho dwa ɛne yache no ɛwɔ Costa Rica man no emu na ɛno na aka ho bie na soɛyɛ a ɛwɔ man nim a wɔnom hwɛ ɛma tentere ne pɛpɛpɛ yɛ adwuma kyerɛ sɛ ɛne wɔnom akye ɔkra na wɔn de na kopie mu National Animal Health Service ya wɔkra yi wɔn kwakɔ hwɛ ne nsɛmu ne nneɛma ahodom kakra na wɔn ahunu kwan yɛ fa so ma saa ne man bɛbɔ ɔkra yi ho a wɔde awura mu prison hɔ nom sɛ wɔkra na na ɛkɔtɔn ana officer bi na asoma no susuan ana ɛbɛkyerɛ baabi abrɔde ho no ebepie na wei ne nsɛm a efiri Costa Rica man no mu ɛba ɔkra odi nubɔne ho edwa enoba asɛm no ano ɔhyɛ ai odi nubɔne ho dwa ɔkra odi nubɔne ho dwa deliversra asɛm o na kyerɛ ɛkwan ahodo bebree na saa nneɛma wei fa so ewura yɛn prisons ahodoɔ no so this many nipa de ho bɛte what you say ɔkra na sɛ the best more ɔkra no yɛ mo no suspect the way they are born suspect baby say yɛ na baby yɛ nti ne ɔman Ghana bamba dwumakuo no na ɔma hunu kwan bɛfa fa to ne amanti sɛ ɔkra bi kraman bi aponchi bi kura na prison da no ho a mo hwehwɛ ni mu yie bi a na ya kyekyere numɔne ahodoɔ ɛde asoma no inside the hall ɛnya asɛm ketua ensɛm si go fi ha dwene yo abusafo yɛ nyina weso na ensɛm nyina da yɛn fancy Samufo penny of a John entry boss yakolabo wono na so ne nsɛm so nyina ɛde ma yɛ na bɛde eche na na apia kokɔtɔ papiro wo nyina yɛ bibua na nsɛm no yɛ de bɛsom yɛ ɛnyam yɛ mienu na yɛ de bɛsom yɛ midin enoba afia aboaje wa amene abrewaba Kofi Chumesi yes sorry so na kra apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no malaria drona. Ani, say nam sa, wo be di say me wife nyina ye tested positive. Ah ye no bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And what do we nso aba. India, e was say wo immune system e strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plus Smokes no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no musa. Ache kura 4 days na Pavi and the Plus Smokes mixture. One no to malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drone pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quada when you feel you can. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje dwen kra to yatu. Hey, opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twere wo nwoma bia. O crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne ban combine so o nina bi. English nom and maths nom me say books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, and
naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba and na say we dey school bi kura betumi akotu akoton ama ni students o na eno kura dey wote boa no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu aja station ho a enkran danso man first up any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anase kura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDAG ejwede nkra so ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na opa brese. Ukohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre. May comfort by Grace Medical Center the amount say and jemu bia bramien chain my yen shemau car cry de bampo brano ye de coffee tem correse bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba but motia say be hwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem yetimi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kodwe area wa Bibi ani amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea nie. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Yani, osese me bani didi a ende mo ha one se munjanu onu de me ko papa mo ntimi ko kanje papa mo se waja me na mu wakasa me betena sire mu wanyi a me ntimi enti e ba ne se o mete a warija ye na firi me ma no ne papa se me ba unim nyansa pa o wadwi mu do ho ma aye ni na se nkam ise nyuma obia ni nyuma ne doso nanso de odi amani pa no eno na we den o hweso edidigi o tek nyame ma won nyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrane ho hwibio but ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔbi bebi nso wo mo so na ni asɛm ya dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye wadwuma na papa wo die ne kyense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehwo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon na mo so fa botre odo ensema ya na mo tika eye futu sema yo ne ya na ya ne kire wo mu gu ye ni ma se nya sa na mo tie o mo ka se adwuma na mo ye no emra wo mu hu obi ani mo ase ne mo ye yo kaka ye na ya na mo papa nka wo mo hu efi sa abre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho ode ni tumi no ense wo manya kokudu emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen.
didi a ende mo ha one say munjanu onu de me ko me papa mo ntimi ko kanje me papa mo se waja me na emu wakasa me betena sire mu wan yi a me ntimi enti e ba ne sa o meti a warija ye na afiri me ma no ne papa se me ba unim nyansa pa o wadwi mu do no ma so se de twetwetwetwe me ko me papa mo no mo hu de me ko ye me papa mo kura man ko bu o mo because me papa mo se betena sire mu wan yi a me se me ntimi enti eno no ma fa bu ama o mo na me pie na papa no o mo sire na me se o papa sa na che se mo plan se wo ba no onko jaame na muntimi nka nti mo pesa mo te awarija ni firi ma no ene papa wa ya ade papa wa eja so a muntimi ndum ja na wo boja ni gum papa na edel o mo pie ma no a mo se mi di o matem papa na se mi di na atem oya de na uhu na ibe sheet no na masiesie na mato bed ne kama na me ko nti meba no na ma ba behwe nti meba no oba hu nso ogum se me ne danti mi hu nso ogum ade acha mi hu o de ne hu ne sei ne tie nso bi agu be sheet no ho ena bi nso ho a ode ntomago omo de pepa omo spence ni wia no wato ahye mpaase nti me ne be ko bi hu kra be mi ntomago miensa me ne be ko bi hu kra ma ne sesae ena o ka che me na odi pia bonte na oba na o ka che me se wakosie wakotutu amena de ade na ahyem ena me se enya no kra ye de na wakotutu amena na ode ade ni hyemu nti na kola ba ko na kosi mi ena me hye da fa aduro na me se na aduro we ye di aduro na o se aduro we di ye nom de fa mma o ena o se na me nya no ena me se o me fa no ani mu ha ya no se ya ndi me fa mma no na ono kro wo match wo honom na me se daabi me fa mma nti sa nduro enti ena ma me hu se me hu aduro na ma hu se aduro we ye nom de fa mma ebia me wadama wo be hu na oba aba honom o se master kwadwo na me se wo nya master kwadwo na hwan o se wo ya madamfo na me se wadamfo wadamfo a wutimi wotumi se wutimi bowura ni dam sample si nti ma me yi ni nika na me hu condom na me se nti juma awudie ni na me fa condom na yetu na me de ko asore na me ko bo sofo na mane se di o de condom na dura asore dem me de ko ye nana Krobea me de ko ye de condom na ko kire wo sofo me de ko kire no condom na Krobea o mo ho Krobea pe me da so wo sofo ho kwame te say Yankopon adomeja wo ye Togo ni ba cho ani wo free Togo Krobea so mifra agbanyive ote teka yija me pa cho ani o papa fie pa cho ani e hobi na uyi asase ma awura ma wode ni container si ye me pa cho ani wa na abobo container ne ma na me pa cho da bi e yo no ani sika pa cho ani confirm ya na deny oni obey awo me pa cho ani awo oni ne wo masen mienu confirm ya na deny wakada se enkwada ne nyawma me pa cho ani nti ubeye DNA me pa cho ani efri ho no a wo ka ye no wa man kwada no sikada pa cho da edi be se ni me fa se kwafe okay abaya isa confirm ya na deny o papa firi mu amokoye na yie wo Togo obo one wo sesa besia e ma mo de koy me pa cho obo ye bosi watua bi me pa cho ani akasai metua 2000 enti ya ampasa aka 45 million me pa cho ani okay confirm ya na deny the make nyina no is on record enti dwene hu yi ansa no akasa ana deny say urei kari sika firi kumase ebre o ma de ko han dan won kran o ma miska ne mo mo hono nchiremu o ma uska enti ye ai so o ma uska e ma de ko han dan sa confirm ya na deny say sa dan no a wo ko han ye no tamu anso na wo je advance say to free ho okay afei confirm ya na deny say urei ordinary juma free kumase de bre on kran say ye pacho de juma ne ban kran okay afei sa confirm ya na deny say ni momo sika 80 million e wo ho e wo adwuma ni mu pacho ho ni ibetimi achirem na sika wo ho ampa okay edan no obe han ye no sa confirm ya na deny so oto air condition e de be board dan ni mu oto mattress to mu onini mienu ka bo mu ye edan mu nkonwa set a wodi ni 15 million eso so mawo okay owo ni fresh screen ni decoder microwave mattress washing machine ni showcase ni stuffing chair AC cylinder spray sure singlet boxer shorts slippers and an techno spark phone confirm ya na deny ni nyina wo ho pacho okay
Mami ado. Who will you say? 12 years. What did I say? Form 1. A dear in our coastal war, one name for Phantom. Can be dear woman for say, name more right. But 2022. And then because me suwamono. Requirement me and bantam. Krobea nie. Ame me kataka Krobea sade nie. no kobin tani tani pakona pako. Nkemu honom no sate sade no. Sema ni obi akwa akoda na me fi dedi. Na ofrosinte tintina me kan tintina me sade no se sade o hema se sema side akwa. Ena me ndi ni yegi we na ma se ko no se me ma si afo. Na me se ma se ko no se sade a onye me da ahwese ampa na se pa. The all show was in our M4 and so no what that is and no press will be no other. And now she say, that time I'm 11 and the coach. or no, shall say, Maybe like at all, yeah, or for swimming on me, yes, I did. Say, I did. No, by I say, me, yes, I didn't mean say, yeah, saying a bay. No, middle for swimming, yes, I did. okay, and your phone still no, not why in the woofy. Nay, will see, not that time, Mima, me, near Baba, penny, so no questions. It's not coming on one nail. I'm Sugumi, the 51 or Saturday, Saturday night, boy, can put me bomb of soon. Near the day you are playing the Baba with me bomb of soon, California, the bomb of soon, Krobea nie. you must say them to them fine. Actually, man, Asem Beba Dabi. I'm about to marry you. Asem Beba Dabi. Say, we some do could sell competition in something in this year. Sana coming, no, just as I can under do my bono. Not the number of what. And you are coming since the record, the animal 18.
na wiei adofo ne ade hye ye be ma yen ho aha awiei ye ma yen ho akwaba e ma yen ho ye hyiehia aha eye otek 102.9 FM sunie ena wiei ya san hye bio na nedai ye de adesua ene ade kire dwumadie no ene ye de ba besom na dwumadie a ye die da biara da wa afidie yi so asem krope ne ye ka ye se ye dwumadie ye de sua de ebrekro na amuo no ye de kire ye ho nso ade enti na wiei a ye hye no kre moma yense ye ho se ye ba bisua de ebrekro na amuo no ye ba be kire ye ho nso ade e wa afidikasie yi so ene ye benada ene eye bosumi numui ne da etoso aduonu emfimpinu ne aduonu nummu ene ewe awiei yahyiei eye adesua ne sanso eye adekire enti de meka ne se ene nsemo a ye bebo ho nkomo nyina no obeba ye social media handles ne so se ye Facebook ana YouTube a hwehwe otek 102.9 FM se ye Facebook ana YouTube hwehwe otek 102.9 FM now hwehwe na so huna wadama eya ahye shema wunuanom enya adesua ne adekire dwumadie bintie shema wonom enya dwumadie no binso nhwe enne o share no okọ comment section ho a wo de wadwenkire no betum na fei wa like wa follow page no eno beboa wo e ma da biara da ye be hye dwumadie no asese no e bebo wo nka ye ubenya kwanya na wawuram ye nyina ye hia ya kire ye ho ade na ye sua de nso e wa afidikasie yi so ena wiei nkomo a ye bebo nyina nso no ye wo ye nuanom Be Love Radio fo ene uko Spain man no mu a Be Love fo abade mu abiebiem dwumadie no etwagu ene uba GN Radio ne so uko Patmark Radio ne so Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ena Sahara Radio ene wie wonum nyina nso abade mu abiebiem dwumadie ne etwagu ewo wonum nso mfidie ne so ene ye wo Kings Radio ene ni TV ewo Paris France abuchman ni mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium ene ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchman ni mu na wiei wonum nso abade mu abiebiem dwumadie no etwagu enso ewo so medin de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oje amanie ena wiei apesemakana nanie ena dei Krobea jata mene mapamfo yeshia wiei eja kwa me ma he bro na me josu bro na mpom te sai adumara kwa ne brother so odi afri en yeah odi afri en se wa mfa mfri ne a enipa da sani untumi nya ho pe da bia me kase enipa ye wo miaya huduo bia se sampaye no wo beti de nipa ni free ni mu eba jesu akoduru sabia ye no sebe ye ko asore dem a empaye bia ya ye bono ye ni ayetumi usa asem wei pa ye kan de enya nokore asem wei ya ye bo ho mpaye se ne ye kan ayese akwada bia wono onom nama na wo mukoduru ba bia anka asi na ankai wo hweso a akaba akopɛ ene bo anka aduane so na enkwada yi nso pen anka yi biadi utumi hu se anka no ede enti amanfo atia ma akaba akopɛ na enkwada mienu o wonom to ne nam nkyɛn na we ya to ne nam nkyɛn wonom anhwɛ yi nso kaso wo mu gya anka ba akopɛ ho mbekɔ aba na ebi apanyini bi abetie di enti ene ye kwan bi ombefa so na we ya to ne nam nkyɛn we ya to ne nam nkyɛn ba ku gina ho saa osebo de ma mmompa Awurade Nyankopɔn we de ye srewo anka ye obohoi se oboa ye emie tumi te a ye be chanka animu du ye de mu nkunu ni nyina bemawo na ba ko na ka gu ba ko na sema wodi ni nyina ma no na ye so ye de osebe daada no ono dada nyame o dada no enti sa na dai se wo kwa asore da mu a ebi dada nyame papa nanso wo ya wo ho se
aboa kɔtɔ na ne ho ayɛ mmɔbɔ enti wobɛkuntunu mu na wayi kɔtɔ afiri ne bon mu a nyankopɔn ɔyɛ dɛn ɔbɛhwɛ ɔtɔ ɛmeayɛ a empayɛ kan yɛ no korɔ empayɛ ne firi akoma mu emu baakɔ ɛne ayaresabea ɛyɛ a pani na kɔ kɔmfo anɔkye emergency na kɔhwɛ w'adi so adeɛ ɛna awia yi a meka ne sɛ yie mewura ho paa wɔ ne da yi mu kyerɛ sɛ yɛnea yɛ Dr. Dawood ya papa yi ɔsponsor Asem Beba Dabi dwumadie yi paa ɛnyɛ asɛm ketewa na ne nua panyini Dr. nua panyini ne nua panyini ɛna kaase a ɛdi ne nnuro firi sɛhwii nom ne adeɛ ebi kɔ hospital hɔ ebi kɔ distribution Dawood ointment ne 360 capsules no wafo kaa no bi aba abɛduru Kumase emrantie na yiyi nnuro no ointment ne capsules no ɛde ameme mamya yahodo ɛsɛsɛ kɔ mabia ko bia bi kɔ ɔde kɔ ɛna emrantie ne sɛ ɔmo ba no ɔmo hunu fort ɛwɔ kaa nim enti ɛne wɔmo nkɔ magazine no wɔmo nkɔ yɛ fort no a aba kaa nim no na papa nso enkese sɛ mekɔ hospital ho street but enam sɛ me ne mo ne baaye na mo sɛ mo kɔ magazine de ne me mami ni mochi ɛna odi mrantie na chi wɔ kaa nim onka ho bi anko kɔ magazine ho a ɔkɔ ne baabi a ɛna odi akyire wakɔ magazine baabi a ɔmo kɔ yɛ no kwa tenten papa panyini bench si hɔ ɛna ɔsi o ma me na so kakra na ɛne me ntwimi mu kaa ni nwie no na kye sɛ masɔre amie nyinaa yɛ kɔ wapagya ne nan de ato dadeɛ so sɛ kaa bi a wɔno nso ne break nyɛ ate afa so a ɛba na obi atiam papa kaa ne ba o ɔsɔre twe ne nipadua ne pie ɛmɛ kaa ne nan no ɛwɔ dadeɛ ho kaa no de besi nan ne so ma nan ne mu bu pain Jesus ɛnya asɛm ketewa o adɔfoɔ asɛm no bi nie sɛ woda sɔre utumi pie kwa adwuma ba na hwe anyɛw wante atenkabɔne a faasida manyame ɔbɛgya na drɔbafoɔ ɛwɔ magazine amoa ba bɛyɛ wɔn ka wabɛnya akwanhyia yɛde papa ya ba bɛto ayaresabea wɔ kɔmfo anɔkye emergency na mese biayɛ baako a mekɔ ɛwɔ Ghana ha Asante mu a mewerɛ ho paa na mekɔ fia mentumi ne di bio ɛyɛ emergency papa na kɔda hɔ ɔpere ne nkwa ɛna kakra nie ɛna no pɛ tututu ahomakye me sɔre yɛ no kɔɔsa ne wɔ me fon so no me frɛ baka ɛse nana Dr. nua na anye yo Jesus ti se ye ya ye ka se Dr. Dawood wa yim obia ne nan no ne nan ne saa de ne kɔ abewu Dr. Onshade ɛna wiye Dr. Dawood ye begina Utek FM the entire management no ne staff no ne adwumayɛfoɔ ni nyinaa na mu na yaka kyerɛw sɛ hyɛden especially yɛn Asem Beba Dabi before ye ba fia ha nyinaa wata ye chi saa bedu saa mpempenso yi over 8 years ɛkɔ 9 years nie wode usika ahye yɛ ndwumadie mu a ɛna ɔwɔ ayim Dr. Kusawate ye ma yakɔ ne nua panyini paa ɛna baako ɛgya baako ɛna dafo areho Dr. Ohuasem onkafra enti atiefo sɛ oda sɔre adeɛ kyew na owɔ nkwa ukɔ babedru na hwe anyewa ɛnɛ Krobea asɛm ne sɛ na wo wade empo wanya bi ani wanya bi anhyɛ emu ayɛ den ukura wo nkwa wo wade wate wo wade fa no pɛ ɛkyekyere wankasa ahorɛ awia yi Krobea asɛm nie ɔba de akyi ame Krobea asɛm ni na de nkomo ya hasie ya anya de aka ye nua ka na ntini so a na aka to Dawood ba bia wo bia no kafra hyeden enya ba ne sa ai fanisa yo akra no kra ewiase de ndi Krobea Asante kotokosa ade akyi wa wadi afe empo se ubeye yie no dakro daba ako na hyase sesi a bra ye bre ni bre a bere a ye pe
sika yɛ obi se ene oba be che oba say billions of cedis na obeba na se wuni ho a say sika na wei wo de be dai wo de ma wa untumi mfanya hwe e ma ne nyeye ne sa anti no ade chiwa de wo se wo ye ne se wo da nyame ase efiri se ade chiwa na hu se bibi pa bi e wo wanim ade chiwa na hu se bibi wo ho a wo nsa e beka ade chiwa na nhira bi wo ho a wo nsa beka de wo firi mu no wo nhira nse wo hia nhira bi wo enti Krobea Asante kodoko se de wawu no wonka nche ne hwe enti de no a wo benya dia ana de obeka hwe no ewe wanya kɔ na emom ade eche wo de a na wo wo ebere bi wo wanim se metime di ade ede maso betimi ate asem o ede mani betimi ahuna ade akɔ no na makoma so anya ne ehwehwe na emom se kɔba ne se wa anya ne saa na emom woni hɔ a bibibie ni hɔ ma obio ti de hia pa ne se ade ebechi wo ti ade echi wanim se kim na wo sɔre de a na wo de aseda amanyankopɔn fi se waye wadom se ye bobodin a won so beje so se presence se won so da so te ase enti eno pa ne hia ansa ne de beka bia aba no me da se awiai oba yen YouTube ne so a nanaboadu wo United States of America and we are mahunu se wabɔ awuram and ono wabedwafo nyina Nyankopɔn hyira mu US da ne da mo chitaya mo de maye no yenso yani so God bless you and now man kwa Steve and was ya cry ya Krobea Asante how come say unyanya any humanitarian award kire say you are really doing a great job at the ma wone a ono mo wo ahohiehie mu your job is one district, one factory. I seriously admire you, Nana Krobea. Mate, Amankwa Steve, yadase. You would jidi wa rishimu, said ye nam kwanso bano, a dorso. Nana Befrifa, and was say yes. Good afternoon, king of motivation. Nana Krobea, meneme master alas, and would we drew sunom, Sofia Sama news ate ha, yenso, ya badem, ya ye krado, said Nevia ye babi sunyade. Ye ba be kire ye ho ade na ye tie nkranhye nsem a da ne da ede ye bekɔ yedim ogoro mensa ede manso asuo nwunufo abedu ene o se akra ya Krobea Asante yi ene awurade Nyankopɔn ye na nadoye no e wo hoda enti be nso meka mo ho e wo afidie yi so e ba bra free ye antwi ene o se na ya Krobea Asante you are doing a great job. I always follow you ene wadwuma pa wo hwo na Krobea ye ma opiafo eni adwuma pa wate ene frempɔ manso Filipo wokwa abreka sam ene osana ya Krobea Asante da se this wonderful job a wo na ene mia me ba frempɔ manso a chan files ene me ma mi ante Mary jenisofo na won su Filiu se Filipo nie Ivy Asante wa ene osia ya Krobea Asante is been a while. Yes, it's true na nsɛmente wonka na na wi me nso mawuram bi na ni weja ena me nso me wo ya na wahwe ohu yo nsuo tuto se ya ne ewo kumase ade ya ahia nhyɛ da nsu bebre sa gemia ye bi na nkran de ya mo nhwɛ mo huye why mo nhwɛ mo huye me pa se mekɔ akɔtena nkran bi da ɛwɔ mabra bo mu a metena abro san so se metena ɛdan ye wɔ asie yira asata asebo e betwe ye babubo ntokro enti ehwe anache se merci enti Nyankopɔn hu ye nyina e mobo na ye hu de ekɔ elenda opon ono nso wo Turkey ene wo sana ya Krobea Asante na awie me nso me hwe ofri Turkey Nyankopɔn kam ho pa wate ene udwuma pa bemensa ene wo se Krobea I'm enjoying your show now please confirm and deny no na nya sem ketua o you are not the only funniest host on TV. That are you not the only funniest host on TV? Be baby wo I'm not. Edra we are say am for pressure was through edi ye bi na nipa bi so pressure mra from kakra na nipa ne nsre kakra na ni BP bi ankokɔ ba bi a amfana ankokɔ mfa noche amfana ogoro mensa no se ya na Krobea ye ma Dr. Dawood nso yakɔ ye ma ne yakɔ kyerɛ sɛ areho pa areho na wiei adofo ne ade hye ye won komɔbɔ na sebe da bia afidie yi so
me ka sa asem we de kyerɛ wo sɛ asem tu obi na nipa no wanya chitae wanya kamafo na wode hyɛ ne ho no wɔyɛ ho saa nkɔkɔ akuwu gokuku ne ho yɛne ayanim ha ebi asida krachi bi a wɔno wɔgye adwuma akɛseɛ no wɔyɛ tala master paa contractors adwuma construction ene contractor kɛseɛ na krachi ne gye na ade ahyɛ krachi so a na wontumi nka na hye wɔno ankasa ho no wɔyɛ ne ho na wonim kwan yɛ ɔfa so ɔyɛ na adwen so obeku ne ho ɔkɔpɛ meka homa ibi nwa homa ene ɔforo abrɔfo nkateɛ ne dua memo ne din ma master din na kakra wɔkɔfo abrɔfo nkateɛ edua ene wɔkɔbɔ nyansapɔ ɛwɔ soro hɔ nse nyansapɔ nso de yɛsan ne badwemba enti wɔbɔ saa apɔ ne wɔ soro hɔ no ene wɔde ne tihye mu monhwɛ o sɛ wɔhyɛ ne ho akɔmfo wɔ fam a ene nipa behu sɛ yɛnyɛ ne ntam na nka yɛnyɛ master na we deɛ wasan furu dua ne nkom ene wɔhyɛ ne ho akɔmfo ɔno ana konta ene hu yakoa na wawie enti akonta yɛ fast afuru dua no ɛyɛ nyansapɔ ne yɛsan ne badwemba nti wontumi mfa na dwen san ne saa brɛ no na wɔpɛ se kan na dɛn tu sɛ twa ne firi soro obi a ongui bɛhwe fom bra wanguo no onya nkwa no ene ɔse mamea mentu mrika na menkɔ na Krobea na bedwafo anim ɔba ayɛ ɔsena na monhwɛ me kɔn ahoma ne bia ha no mako owuo kromu aba master munti a mekɔ akokume ho no megiri sɛ mo na mbetumi aboa me saa bre yi a yɛ kasa yi master gusu a wɔyɛ n'adwuma ne nkwala adi n'akyi ne contract ahodo ogu so gye enti sa asɛm to wa deɛ wasɛm ni mu ene deɛ hawo do fa kɔ baabi a yɛbetumi aboa wo bie wano ka wo ka wasɛm kyerɛ deɛ obetumi aboa wo a wontɔn wo ho kyerɛ sɛ ɛyɛ wo moa ɛna wo pɛ ɛna wie me wɔ awuraba bi ɛwɔ manim ha na we deɛ mesra mu o bibi nti me ma mu hunu nanim na mene no abɔ enkomo ɔbaapa bɛyɛ fidie no ɔho te sɛ very good me wo gidie wa rehyimu sɛ wanya aduane bi adidie ana ne di wadidi odi fufuo ana agobe midi koko pe na buza se me nso de na medi me nso me ni hwe me nso me buza de obi a aza ko bi a ye chi ne tom wo dem na onkwala aba so mo ba behwe wa wo se buza na mo te sen o se ye ho ye na mo didi de wo nso dem me a me ye free ma ya me ba no Yangopon hu ye mobo we santini abaya maninsa wo ye adwuma na me ye adwuma ba bibi nti megyae te say de wagyae wa na wugyae ye yi wadi ana yeyi wadi ankasa esanya ba akopɛ ne yeyi wadi debi nyuma ba se mu ne yeyi wadi sɛ wo kan wutirimu a ebrudu baby abekɔ bia yeyi medi baby abekɔ bia o starte sɛ wo ye adwuma baby abekɔ bia yeyi wadi deɛ me fam ninti deɛ wo fam ninti me sundaye meba so o sundaye a na me yeyi wadi afiri adwuma mu asoa bibuka yira bipipa yira obekɔ adwuma mu no ɛyɛ de kyerɛ o sɛ me sundaye hu nkwala ne bi akwala na me hu no enam bɔne so bat ebe yi wadi saa na akɔso a enti ama sese wo nya adwuma okay mani nsa wo wadi mfie sɛn medi 42 me kɔ 43 years 42 a o kɔ 43 wabo wo mfie akyerɛ obi mani pan agye wakyinyi sɛ nye nokore oboa baby o se me boa o me 30 mpokura de o mo kɔsoro be 25 28 o ba o invest wow 42 years Yankopon ye hyira wo ate o ye very natural sa na obi aka enso emam entesa okay ena wiei mawura die pa ne hawo ntia amoaba manim ha kyerɛkyerɛ won sɛm e hawo mu na mentio
Kasagua. Bẹ́ẹ̀ 9 years ago. I got 10 years nina. Me papa yare, me sister and so way. Ti. Me mama be share, me sister na me ko ekura se ko hwe me papa. Enam se my hospital adwuma kakra. Ti me nim nyoma bibre ni so. Ti hona na me nya adaye. Me hwe me papa na me hwe na almost be 1 year. Na me nya adaye se me so aba baako. Ene me papa nua baako me hu ya de me hu yan se omo daye ni omo pie dem pat de mu yan se me papa nsa da me kokoso ye me nufu su se wo daye ni ti wana meniti nso na papa nsa da me nufu ni su se ya pa na mbusa yan se ade pese me bo me papa din because me modi bia mbusa yan se ade no so ndi onim de hu yan se ne nsa da so o papa o se de hu yan se ne nsa be da no fo so but daye ni mu nso meniti ye no na nsa da me kokoso ye me nufu su se ya ampa na mbisa nsa da na so ndi onim na mse na daye a esun ye ni na o se na waje me so waje me o ma na owu ye na ebe ye yi na my sister pay dan bi ma metinem o ye se ma bre panti o mo ndamas ti masida ne dan ti me betina dan me wo ma be 1 year edi 1 year de kono ena me hu se meda no obi ne mada sometimes me na ma shapantons ni a worogu tobo o koda ebi a wa shall draws e de akwa akoda enso wani bete no nipa bia ni dem ho me nkwa na mete dan obeso daye no no obi ne wo da wani bete nso ne a raw draws no agu nkyɛn obi a se unhu se ye nipo se ye hwan se ye hwan unhu de obi hwan ase ti se de wunya feeling se be ma ne wo da nkasa wunya ne wo daye ni mu ana wunya ne physical obodi no daye ni mu wunya no feelings no woni ntina wasiafo na ya raw draws nso ne ba sa nya wa na awro de debi daye ni mu no ya wo raw draws Mindane ked krada. And so beti weni physical no ni a raw draws. Yes. To aso. Ti ewo mana ye se metu. Ti me kope baby tina ansa me tu. Ti mi be free baby ana mete no. Na me da na obi ne me da no. But me ko mi kroma saa de ne ma. So obi ne oda ne ma. Emma. Si me di mi krom be 3 months kra emma. On so hu saa da ye ni bi da. But me call back to a dining room na me hu saade no ti e woman na me nye ska na me tu ye me compare baby tina ansa me tu nti e won so be ka be 2 months ama me free won na me nya dream wo work ase green daye me hu sa me kwa na asa pan si wona me pagya pan no me hu se wo work ase green egu pan nase ono a wankame wanya me hwe wo green ka sie me pagya pan no no ogu ase but ono a wankame wanya me hwe te wana me niti na me we di free na me bompa se ya de papa bi a me dem ni se wo do ya boabo ne na me bompa se ade papa bi a emra se ade bone nso de a ono awurade na wonyim firi ho good na me tam na so na me kra ni pakro na me tu ho afi me koda baby a me kotena ya kasaguwe baby a me kotena nso saa ase usunsu munna na me ye bibia na yi madi adwuma no me bekọ obi me adwuma wura ne be pem asam ankasa but ebeduru akire no na ya pam me baby asa edi akira be na yes mi hu de minya be ma mi wi asa me ba be ma menya na me kasa olu aye bi okura first degree olu mpo no ohu efe saa na menya ni pakro no but obe pem asam ase me kọ no na ase me ohima bi ma no enso ase indi 3 months kwa menya ne bone menya ne hwe obepam ya mama yede
mako entoko bia se ye di nkomo ana ne buofu ose kokoko sometimes ase oni ni pakro ne da hwa na se de bibia hye bi nam me ho se mo hwa mic mo mpagya mic ne nkosoro kakra bi ma no ma me se oni ebia bema ebia wanya no eda hɔ a we de enye da ye so bia na bibi na fe fo wa no ben aha ase bibi nam me ho se oni bema ne da hɔ no na bibi hyehye nam wo ho me ho na adia enunu ase bibi sogu machi se na hɔ no machi ha na ye nyununu na ase de manikum de ya hye ne be fa wo ho ne wi a na bibi nyununu nso asogu sisi achi esogu sisi achi saa wachiri bremu ni mu na ese wani kum na manikum aha nti wani kum a na ase edem hɔ ye nyununu te se de condition mu na ada no batanu de ensi wo be man ho no de me ka se me ho ye hyehye na ase bibi sogu mu de a me kɔ be man twe ha na yesa na de ye nyununu ne no de ya se mi wo fi a wo wa wo fie no na mi dem ho tumi ye physical nya da yem physical nkasa ho tumi ye nyununu na mframa bi bofa ho mframa nyununu enso na mo dem ho bitumi te sent ase ebu a me pie na me ba no ase de obi ti dem wa onom jota na ase wi ana se Asem Beba Dabi na what de me tumi yan se Jesus se me ka Jesus na sa scent no ko da fufuro bio different scent ebi wo ase spray bi wo ase se mi wo fie na bia me scent be different scent me nam kra se me nam ana me scent na o se nsuo bi so gu me ho nsuo ne bi tumi so gu me menum ebi so gu mase sogu hin masise hunu se nsuo asogu ho utumi se bibi nyunu asogu wase bi so ho but on se nsuo pitina esusogu ho a physical hu se nsuo no bobo ho but we de hu se bibi asogu hu nyunu hey me ba ha kura me hu se bibi asogu masum on sa he nyunu pa but matise bibi asogu masum se hame inti ama akoso saa mabra ba ye basa adwuma mu ye pamome be mama enyoma nyina sei bibia say promise and fail be ma bie ni wa machia na onka so obeboam but enipa na sha obo na wa frɛ no asa wa bili ni kuru utumi nya be ma pa so obeso da ye no se odi we di machi u be kumi u be yemi se u be ma ne nso so da ya ose me ma ye ebia me be kuno me ye bo nsam enyamia but de be ya ni se ni pakro ne be ko me bre intenta chichire me fani se bia me ko interview se ya obi be catch am se bia adwuma wo ho okwa ye be fa ye be interview me kama ho no na be nse sa na dwo no intenta pa se bibi free manim se bitirim se eba ensio sogu mitirim se ya ho se bibi asententa free mitirim na be fa manim nyina na bibi intenta ne namma no ho asa ekyekere wa no na fa wanimu nyina afa mi wo ho na me ho ye nyinyi asa bibi wura me na bibi wura me hunu ho se bibi wura wo me hunu se yes me tell e fa ho hin na wura wo ebi mas me nan asese efri nan ase na efro me da se sie se nyunu no sha ase se wura wa na bod na gu ani so yes okay my hwe se bod na se gu ani so a eya wo hu se obi no abeda na na yes. kai aswa bonapela aswa wo ho aha we say obi no abeda within 5 minutes me to me say my deep
within 5 minutes wabrɛ bi ana wani nkum ade nyunu no saa de no oda nko na say oda eni kum beduru me force me da se siama saa de na bɛyɛ me na first no na me nka batafe di ase adɔso edi mechiachi bu a meda no na motia eni me di agro me mpaso obɛda no ɛno nso yɛ da yɛ som ɛno da yɛ som uhunu motia na wuni motia no ahunu so yɛ motia sɛ yɛakɔ school toys ne ade no ɛna yɛhwɛ movies a wohu sɛ yɛde motia nti deɛ yɛ na wohu no yɛ ne tetete sɛn deɛ ɔmo ne wobɛtia sɛ ɛmpa no so no woda mɛso daeɛ no na asɛ nipa korɔ no ɔɔsa na meda hɔ hwɛ ne saa na meda hɔ hwɛ ne saa na ɛkɔ ɛyɛ na asɛ firi dan mu apue mehu ansɛ kɔ ɛfiri wo dan ne mu na asɛ pie nti yɛ na mbusa ho sɛ na wɔadi ade bu a mɛso daeɛ wɔwɔ menyɛ sika paa no ɛna mɛso daeɛ ho sɛ ada a wobɛnya sika no mɛso daeɛ ho sɛ wɔwɔ akyekyere me nsa wɔwɔ ayɛ dɛn akyekyere me nsa ada a wobɛnya sika na woso saa daeɛ yi o ka na mentie ibu nso a mɛso daeɛ na wɔwɔ ankasa firi mase epie wɔwɔ ayɛ dɛn ofiri mase epie wɔwɔ kɛseɛ kala bie wo wiase nyina bi wɔ no ho wɔwɔ korɔ no na ofiri hin na epie mehu ne tretam first one no de na nyoma a ɛkɔ no mehu baabi efinti me bompa ebusa awurade sɛ ɔnkyerɛ ma de korɔ nti saa me yɛ bɛ 3 days dry fast na mehu sɛ wɔwɔ firi mase yɛ dɛ epie no na mehu saa wɔwɔ no na wɔso tre bai ase ni tia ti se gold na say black wo na uhunu se epie free wase no papa ewiase kala bia wo ne ho bi ena ne ti na yɛ de ni tia ti se gold sika kokɔ ne ho fe papa wo ne ho fe papa da ye ni mu ne ho fe papa ti adade na se ma kan se ɛne ɛwɔ we na me da ya o ne me be da na saa na me busa me ho ebi wo nso a me so da na kosia ase de ye dwiri ɛda me dem ye dwiri wo na e de ade sa na kosia me ensa egu ho physical da ye mu me so da ye no na Mrs. Sequence me so da ye no na asa ekwan mu se na fun adaka black na obi ti akonwa so te se de say adaka ni na obi ti we se na me nso me face nipa kro no na nipa kro de ade white abonas ni say but me ntwa me nsa nkɔhwɛ me nsa ntwa me ni nkɔhwɛ me nsa benkum so no na me hu se fun adaka black eso na me dimliga na o mo be chi na me si no but I mean you want the kronti asade na ede eba esi nso da ni nipa adwago me so epe wa chew afi mi enhwe saa de wudi nkan ye dry fasting na for 3 days na hu say wo bi a ne ho fefefe na ni ti no ayeti se gold na pie free wase no eno ne ye after dry fasting no yes okay osi wo hunu saa wo de 3 times second one so ye den second one de me hu ya ne say o ne da me nchen say the same wo no e wo dem me mpaso o da me nchen say ti me neti na me say we de asim na urade me twitwa na say eni kuma say duru me ti de mu say aboa na ekọ e na me ka say wo sonwa nkata teterete kala bia bi won ho na ni tia ti se good as o kosuru sei aboa ne ho fe enti second one ne de o mpa so no obeda a wo nchen e na third one ne nso e third one nso me koye adwuma wo ba bia me pese me bo no problem me dada mu wa na hu sei ase nanka apagya ne ti sei ehwe me na sa aboa ne nso
ofri baby me ti da no ekọ but me hu di aboa no wo ni me enu nyina beye. Okay, enti wo ye after sa dry fasting na hu say we pie free wase no wo san aso bie mu hu say wase awura wase bie mu ana dabi and ye wa hu bio so da ye hu say awura mase bi first one hu to free myself ap no second one hu say oda me nchen on paso a me san da bi hu say okọ but third one hu say wa ba dem ho a o san akọ but me hu ne obeye. Okay. Beba afi ye bewuremu asan akoyechi. Arofo hwe ensem we ya ye kan seye no emfa na gro. Tobo o de tobo meba. Hwe enioma enwunu awura ne experience a e de anikum ene ma no na wada odan so a onya obi a sebe oba be ye ne ho adwuma amani bibia sei inti no ho ha hwe obi wo ho a otumi kokofa oba eye ni wiase amani ahyase e de sa ade no se oyo oba na bema etumi nya akokoduro ka kire wo se ebi amasodaye na obi teme warning ewo wo ho a memfa ne sa agro eya ma wani mmere kire se e de nsam afa me sa betwe abaye yi sa de na kodachi na yahwe ade bi mawura me yenhwe ni sei na wote wo ba bi ene efre wo ma wo kohwe o papa eho ena wo kosoro da ye hunu se abusuafo mienu apie na o papa nsa da wo kokoso ono fontem na mpaniampa fili gadochi wani nso te ya ampasa o papa nsa da ono fontem ewe ni woso eho na ye da ye ni nyina ahyase ana enti before say na wunyanko ukrom honka say o kwa akohwe o papa no na sa da ye pasabasa na wu dabi na wu na minhu kosi say o share sa da ye so we na se wo nufuntem ensa da nufontem de no eho na sha ase yes okay ena mene sofu bia sesi a wabaso okuma ase menko na yi ni bida but me pese me boni din na anopa bia metie no ene ne bo mpa metie ne bo mpa ti da ku bi me ho na me sonda ye me hu nanim but na mete ne kasa se wo ka che me se maame o haw ni amane na o fam no ukọ ukrom ekoye ehwa na bibi ebo me nan na mani teye etosu biom ka kira me se sa anopa me ba na me se me ko hu sofu bi me na ma na taxi bi ejina ye na ofre me and I'm quoting from the taxi driver no ka kira me say ni na ekoso. And I'll say, I'm not just a taxi driver, I'm a pastor. But kurono me boni di amam for be hunu sisi. Okay. Me kwama o se me brother say me ko Wednesday. O mo me to anka etwa de to mok to nchine. No de ye nyoma bi ma me sa de ni be free me so. O soja. E ko port ma me gina ho. No de ade bi be share me nsem. Ma me de to ejeni ma mi gina ho ama na hyeye otu amana mienu se men ka papa ne bone engum na ode mok ne ne anka etwade ni bi egum na me hwie mok ne gum wie na me kata aso o ma mi nsi hohoro manim o sa ma mi nsi ko hwie gu kwan aye namu ma mi nsi ko hwie gu kwan aye namu o san ye nsuo ema yemi enu edi ensa emwa yensa sedi esi ensu no wie no ma me di dware me be afie no me be ka kire madam but na sa da no ma menstruate na mo de enwunu me pa na madam fu se enye adwuma kire se
wo menstruation is say bibia na me say oboa but minim but me ka say sofo na me ne bom pae anopa no eno so di be 1 week na masa so daye but me hu nanim na o sa ka kire me say o haw ni amani a me kom no me ko sofo bi ho eno so mi uza say bibi abebo me so da ye say wa say wo ka kire o bibi mu a na bibi abebo da ye bi e fa me hu bi e very important ni bibi bebo me but say me so da ya fa wo ho a e be ba clear me so da ye so tu kwan e bebom wo wu e bebom da ye bi a me so bia e be endi bosom endi na hotwe endi afe e o say saadi ni si na first part me fa bible say me kan abi say me hu say bibi shen if reslu say atiti gumi na me kompa about tech ho baby botanical garden na so fu bi catch them say maduma che de wo me so no eso na ma hwe ya matamfo so be doso en na doso ama we enti se si a wo hunu ne say but me dey hunu say ne pa kron dum nje maduma che de mfiri me nsemo atobo hwe ni say nso wo hunu ne say saa wo no a uhu no eye saa wo ne dane nipa ne obeda na saa na me hunu na eye saa na no wo feel ni te se de nipa ne wo da no kra pa ne se unya feelings more chain nipa eno ede esne nipa de no and be our experience bibia be kana kra eno no ma wo ho ba esne nipa de I'm telling you enti wo be sore na wo ho asai te se de o asia yensu to de bia ya na bigu bed so wo hu se bi wase ankasa te se de obi ne wada wie no enti se ade na be pew ne wada emfa ho se wani kuma na wani nkum bibi nyunu ni nya ba ya na wada enukum betu misisi oye wi a wani te ai meni ti ana me hu se eno no me so da yo e ma physical se me so da ye na wuhunu na wuhu wani beti na de krono e firi okay me enhwe ansa na ebi anwununwunu ye ne beba no ebi a wo dem se wo dem a ebi a wo sha atade enti e basa se ne wo ka se bi wo hono a se wo sha dross nko a etumi wuro dross ne tugu nchen na wo sha atade enso ende enwro atade ne nwro nye hwe wo famuwe ba be sore na wo fili wa atade ni mu se ho asai na ne adade ajai na fili me nwale mi chirechire unto wo se bibi enti na me ye bibia enye no emema dodo be sen na wo ka wani a omode wo ma no ato so ni bia san na bia wa ba me hu bia atukwan me bia me na atene bia atukwan okojaw okonso a wontene nka omfro obio eya omuni ujaya ansa no omako anase onipa no be o se fasoni so but nipa me na me so da ya ka kire ni se na me hu onye akontio hu nyoma paba mo beko nso omfi obio so ka kan wani a be dodo be se na aba wake be 8 enso ni nyina ankosi aga okay me yenhwe yenkoyechi say ne wo ba de a it means so fa be ma eye den na sa be ma no ne wo ina enso wanfo ankosi aga no ja na mi so na mi ti obi nchen na ase ye rape na me fa be ma da and the 5 minutes grant me hu se menyum but me go school no na me da boarding house madam fu bi na yes Mary nyina ya menstruate Jesus ko nyina ya menstruate but unkwa o menstruate na hu se bibia si na de wo sa akala no tie no ne de anye te se bi a sit na bi dabi e flash ade bi kura no echeye be di be 10 years grants am fa me on se me ni amanfo na atena santi emema sama nye mai nye o lie
Why only obi tena serious pa who say we die ebia ebetumi akɔwi aware da when you be sad. Send pano to kwan oko Holland. Oni ni jai ya na. Said they make ya oko ekro no wan kram mpo. When few bio. E mema fem no wo hwa. Enye usuban bi na enye enti na ebia be ma bia fa wa obese agya wasi ho. Na emu me bia enye saade we ya wo hunu no. Mebo nipa kro na. Obeboa no. Okay, afi yensa nko unwuma ne so. Adwuma a wo ye twa ato a ye yi wadi no, de na wo ye. Memo adwuma ne din. Ma anya hwe. E ba ne san ye yi wadi. Omo mu ntimi ni menye adwuma bi. Kopa acha okra bat. Na menye sika wo adwuma no. Sika wo ebe adwuma ne ye ya na ibedidi hu bia. E wo se mekɔ. Meso dae. Dae sun be pio. Ibu me so da na se me pipa yira wo adwuma mu ho mehwehwa mi hu mehwehwa mi hu sa wiki na mo se mekɔ bu me so da sa de kyira so da na se enkura me pɛ wo masampa no obi so me so da ye hu enkura ni mienu bat ba ko ho menye issue wo ba ko ho o se me free ho. Sab nipa kora wo se wono nso ye taxi ni no se he's not just a taxi driver but the pastor now ni kuhia ye no. Wo san so da ya na de on ne bompa ye no ka kire wo se efri ho ena bibi be bo wo nyane o. Ada mo call ho no apart from sa neoma we ya wo kire me se mo ye no. Ono adware wa na. Da bi. O ma me ko share adware bi. O ka se me sapo bi san ho me mfa nware. Bata ho na se madwen ye fast man fast sapo na ndware. Na mdi nsuo na mom ehohoro me ho ehwiego me ho ewo no na so ye efie ono ni fie e on completed building na se osi boss quarter to say na osi on osi nwie na on sense ho na okudware ye no wan fa sapo na nware no menstruate no ono a medware wo debi wa ma ho wakɔ baabi akɔ saa de we me bia nipa na gina so sɛ bia mamea mi nware oda obi mfa ho nwe oda mi unyame dodi bebe bia unyame na ya wokɔ baabi ba saa nso a wotumi so da ye ehunu bi bibie mu ana emeka bibi ankyere wo mfa ebia bia kora wo kɔ ye ne ho akokɔ me aye paa ho asofofo de wachini so a mpaibo ya kwankyere bibiri but still nyame wo ho ate edie nsunsan so bɔne na saa de we di abrɛ kana me ti nguase ne wo hawo konya be ma wo hu so be die eye most important pa ne se onya be mo tumi hye obo mi du betu kwa mi du anadwo na obete se saa de ne beba okopa dwuma no se e be fa no saa anadwo na saa de ne beba obi afra o se be giska na dwona e beba ade e be chiama wakɔ no e beba wo frɛ nipa na ensema obeka kyerɛ na se wo hu ne krada. Okay. Nana ya Krobea Asante, I need your contact too, cause I have a big problem. If you've not been attacked spiritually before, you will not understand certain things in life. Yeah. Spiritual attacks. Meba so. Menka se bi why? Meba so. Spiritual attacks and eyeduma pa enti to de bia onfa unyame som eni agro no eya emfa usunsum musem nso honsem eni agro kire se nipa nye wan hwe ya obi beto ade enini bi ade kwan krobi no de ato so na wa wo kaka wutirimu kaka wadwene mu a
wunye bibi ma ebia obi nka bibi mfa nto so de nyini ye pa mete me ho de menkai usana otapa abonti adware debi ifie bi hayatena bi adware ho na won tan adware abonti debi oye emaadwa no a sebe mesra meka wo si won panties e de sen ahoma so prain ya won kata so ni bia na minye bi da ya wo kata so me de san dem kra ewo ana mato ankasa nti panties ma abonten sa bia matena bia minya toilet and bar for dining ti aboa sa di we nipa bebre nim ha o ha mayo ani bebre se wa mo ase a wo hye na sebe ubesie nkankan compound foi bohu no odi asemu many pam foul panty ase many pam fase many pam fa nani hu we odi nani kura behu a is either you use support na dia kata ade ne so ana wo pe lazy wasi awia hata no na de lazy no asen so akata so fa ye duma mete compound house no ma san homa tententen ho na mi be display say me wo panties me wo bossa shorts akese emu de ye pumam ni bi say bossa shorts ni oba ko e friend pumam bossa shorts on de wo sha na akekere wo no de akekere wo no na ye yi ni ye friend pumam fe na wo be hwa ma manfo hu ze wo na wo pumam na nipe twam odiniti enam wa moase ase sa de no munhwe ye o munhwe ye mary o se yes o fire adwuma en sabono de e donso bado bibi ho ena ohwe na odi asua de na odi nioma bi nso aye afutu akeka e de akire nipa bi ama nipa bi nso asua mu ade abaye ne hawa wonemu enene o ye nim ha ho Esther Safo a kire no se nana yaw adai aka wasemo dia wa ye bi da ompaye ai ibia be kama yimon kan na mo hya ne nso sesei no Otek Corporate Championship baso Otek Corporate Championship baso na no Dr. Helper Plus mefa akwanya we so na ma invite Ebenage Corporate Group nenso match we mu fa mu hunyimbi me pese Otek ene Ebenage fohia wujinam na me nso mi ginam na fe yan hwenka cha yebeyi wo park no obodi ya obeye coach ono wonyinam da me kai about Otek foforo onkoye games bi wo technical school mu ho KTI ho wo board ye oye coach onyinam da coach ene ye wo mafans sa enso onyinam enti mu amutie me enawia yi dano Dr. Helper Plus de ono so squad nyina beba enti oba be ginamu bi eye Otek Corporate Championship OCC 25 baso ene matoa ma wo ye corporate institution wo Ghana ha nya da bia na yetetete office nya da bia na ye wo ye nwumam ye say all work and no play make Jack a fool ana na door ni nya anyi furu okay whether door or furu ni nyina adam enti umma adwumayefo no nso tenetene won pom we enyese sabe office ntena ne nko awu da bi yepie mumma ye nyina ye nkamom eye the biggest corporate fund ever ya ubehunu na onim ade a de wosa games we hu eba no ade a mama ni age pa ne se e ma umiti etitiri wa be shia Dr. Helper Plus apart from games na mo ye no enye no nko awu eye connections. Ghana is all about connections eye networking what you say you go take for games no many doctors shia
only na benya that rapport obetumi a link wesi baby very easy enti mun lazy mu soccer boots no na ye nyina ye nhia ye ntenetene ye mpom ye network ye ho na afi ye ninye adwumayefo no na mon dan mo brands ne nso edi na ye kumase ha ya na eba so de chem so otumfo astrotef ya so ase ha ya nya sa wanya ago ya ade baso denden de nyame ya adoma June bosomene de tosonso 7th June 2025 enti ye fasa kwanya wei so na ya tonsa e de afre companies ahodo banks ahodo ayaresabia hospitals ahodo ye nuanom nsentro for media houses ahodo wate institutions ahodo mo amomra na mo me represent mo brand no wate ase na yen kamomu ndisa growi na enye fe enye de ya botre mesa ka sembi wo ho na media akyerɛw into the atwame doctor akwa bebru ya na ohote sai nyankopon dom good bia ekoso kama good say ye hia sei ya yes say me mano omahunu me enti se ye sɔre afiri afidie yi so pɛ de omdi nka ye ne se omugyi mi nsuo edidi kan wo office mame ni se enti ne se me topa ye no nsuo no se me nom e ma abeda ase no a na matutu me miensa ni nyina agum o de asem we ya mekan se mo se me boa misty boat wo you take hapanyini ya papa no akokora misty enra mitutu bi no se yaw na de na wuhwe agum saa no enam se hepa plus pavi plasmos me kanum saa me wusumu a de aka nyina aye yenkonko a en mahu se eboa me ankasa se me kɔ na me kodware na me da me ametumi hu se body no arrest enne ye benada awiai papa to yangidiem yo na me da ase na enne akoye eda bena sebe enne ni nyina no da we pe ene no because ukodo benada na wo yere kura hu se anasa me kunu do benada enim gu ase kese nti edu benada esese onipa bia pom den na utumi etnase ewo de uye bia mu ewo apomuden kwan so aninti hepa plus pavi ena plasmos ene benada so ye kaeka ye hu na ya san so ehunu se sise no hepa plus ababa ye Ghana duro prekope na ebre bia atwamu a na ye presse be kwa akwaje Ghana card no sise de so sene Ghana card eye wanka so apomuden because obi wo Ghana card sise na pomu aye ne mmerenti ohunu Ghana card no so mfa so ode ya dai ode kwahim eninti na ye sere se ubetumi enya pomuden a udi bedi udwuma de hepa plus pavi plasmos se boa wo sa kwan so na well being no ejina yie I love that na dance a ebe nyina no menka ne se afutu afra ye nuanom ma titiri woni esu adwuma woni a ewo SHS woni a ewo GHS woni a sebi omo ayo mo adwuma hepa plus pavi plasmos aba beboa ema aya dance die wow obi wo be frɛ o se doc sebio na nsuo egugu me pa sebe de de pepa fomi na me de gunsuo mu e de sisi ho enso me tie won kyerɛkyerɛ me hunu se saa de no ye mfa nkɔ ho na emom se onipadua no wa hoɔden a utumi di o house nkunim ene saa nsuo egugu ne nkabone ne nyina afiri ho last time lady ba ko university o se dog me de no krasem atadwe no so megere me ho de tu akiri pa what ya say ade na yiyi se katoa bi some take we bi yiyi free sebe na himfie ho no a ninti na ema ne de chemicals esiesie ho ene ni nyina wajai wow hepa plus pavi plasmos o se doc me de me kan okra kire o se atadwe no na me sare powerful aboa no ma sise no ono ananka onjin dida se oba betumi atena se wabra onfa niema bi nko ho no ene ono aka ho asem kire se oyo ba no kwasem enisa ode chemicals ene sisi ho sure because yen nananom ka kire yen se oba ko adware na se ocha eye ne ho asiesie ne ba ne se ne de ema no eche wodan mu na enya dwae o siesie no ho with chemicals nti ontumi fa chemical ne kura nko dwae ne nanam ye hunu se eye nsuo sabe nsuo keke
ene edi siesie ho na ya dance die wo ba na otimenka e wo take FM a we de ogidie mu na meto sure Hepa Plus Pavi na Plasmos no o de onyare oni o how bia numbi because you gana ni ninsuo na na atopa ye no de obenya opebia okay ene me sheda e de ninsuo ni bi breo powerful me am tun so no ninsuo ni bi ache it's me breo ninsuo good ti ukona unya ne topa ya num good ukona unya ninsuo so a num anade wo pe no no wani nko hona nom good ni nyina ne se ubenya Hepa Plus Pavi na Plasmos na mesre se obi wo honom a de kan nyina no na dwuma ni bebre se inti adroi no kwese dwuma saa na utie me bia wonsa aya na yotitriti obi yafunumu samfro no onim se sika hye obi ho wo kwanya se obetumi atodwane adi but na dwendwen nyina ne se me kodi die me yafunumu be ye me sei aho ne yafunum be wo na na se obenya ne fa ho die eno nti onidi ye bebi ade ache adroi enye se dwuma na agina boso onidi Hepa Plus Pavi Plasmos o de koto just 111 na try hwese de ye ken etisa na sure ensan gu bi ho waye labs ni nyina enko wanom duru bi eso nom mesra o try Hepa Plus Pavi Plasmos not for onsan imponti na embom onipadua na ho odin bi a esese nya na ebua mansan nso tumiko good obi wo hono ma na yefunu kasia na eye obi na asia tatai obi wo hono ma sabia oni ti edwane kenkenken obi ni obi edi nkomo a asumsem de ye ruling out say munye o be kam na atweniti e de anim guase e be bro yes ni nyina mu ne ye sere se ma onipadua na ankasa nye ni mu adwuma lady ba o se dok de ntia bribia no se me bompa ya nwumra me bobi ma Hepa Plus adwumayefo ne se ne dentist e kan kire se onni problem bia enso anum ho nkoyie wa kuma bawo doc menya office on se e kan office a matiase but ontumi sign contract because onim se enim guase beba sure nti I say penny pa batonya ni papa ankope Hepa Plus Pavi Plasmos se doc enemi am feel confident watiase kasa ehu se o kasa akokodro bia banimu enamadro ni nti me de me personal line we ma obi a wuti take ene brande yi because ene de Hepa Plus Pavi Plasmos esese unya bi nom sure eto da na obi wo ha obu ne ho abomfia ase na me kura metumi ato aduro bia no ma na ne bonya de 20 cedis each nti owo 60 cedis ana 20 cedis miensa obetumi anom Hepa Plus Pavi na Plasmos onso sase se o ma onipadua no agina yi good me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa amanone adansi amanone fo die yo pese wonsu udibi nana dodo na e ka se doc wadro ne yenom a yenya hoden ankasa wa obi man so sure me ko hospital ana me doctor hwe me se hwe nyeme wa ye labs ni de so ye bia no o se me nyare enso me nuanom Ghana fo humi wo kromam se ana bibia ye okay ase na sen de wa slow je se ase adwuma na bro so ana je ne haw enso doctor se onyare ono aso di adanse se ne ho ento no but onya Hepa Plus Pavi Plasmos ene ne ho ato no a bibia ye kama obi di bia ma ne nua broni na ase ne boss a one ne adwuma ewo amanone ho ama ene odi adanse owo obi man so a ade ba kwa obetumi nya ewa pomuden sure mesra wo Hepa Plus Pavi ena Plasmos ma yemfa bi mrawo number ne 0542 807 907 0542 807 907 oh Ghana hadia 0542 77 8
85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone address no o de be fa 0542 807 907 0542 807 907 ano pemi program was sister station we na brand tv be share me no se dog we de minisika bia me de ma o nso me pese uhu se waduro no de ayama me no mani eso powerful eno enti na mabase me pese me be share in person powerful mi san se de na yema no se dog we de ferre kakrabat so ko die ko pebi bi die na we de ne kekese one me be ye de na namo o se hye ne nso chei eduane na wadi no just within a period of we know o se free ho for the past 3 months imu ahye no junso yaw ene nsan bi a ebete hye ne so wano maduru sebe panie kroma woni bi ankosiaga junso imu hye no ena o hwa ne mu so kan pepepepe nsan ne dia begu mo no ahu se be me maduru akiri ena otese ye ka se unipadua ni nyahoden a ade nyina atumi di boa wo esan so wie oyi ne mpo no se de ye ka no unji ndi na wo yo be ma fa kodunum tu akiri se sa asem no ena etu ni gidi eto na koma so good o se ne be me mu ahihye no for the past 3 months na ensan bia begu ho ni ne ma efiri mu ba no o se ni nyina ejai me mu adwono wow na sa na aboa ne de ejakwa so a enya ne kwa o se mu ayedu wati ase oka saasem wei ena akai me saasem wei nso na no tech kwan yi so Buadi junction na me koto petrol station bi na mitwa call outermost lane no obi te ne trotrum ena oye nana Krobea wow oka sa no me srehwe nanim ena o se nana me hwew na ya me hwew ne Dr. Hepa Plus so na wadaroma me no wonkomo and I'm say hey fan awoko na me kwaje so and o so obesi wo kwa mu station and I'm so usi a say mimi duru ho a eja wa metwen ho say won so duru ho ja me a twen me na mkoto me petrol dog me eja kwa me energy taba and ane enam omo ye madanse fo wa se bu ya make ho me see ya na me call ye na me crash ni si a o se nana Dr. Hepa Plus eya da papa na se mame wasem ya wo kan na atwema adwuma ba so na am se krache adan die na wahunu ne ho o se na duro miensa no metiew enti metwa aduro no bi na me de ne ha me ne se sebe so ne oba ahia mu a se ne ho beba ase ote sharp pain ansana ne ho aba ena onkra ne yam hyehye nse bia ne prostate mu na problem wo ba mo se dayo ena okoto aduro ni bi odi ne gidie nomo ye o se say free just come onte sa ya onu bio na msa wo de kwadu ni tu akiri o se dada apejame yes amami amehunu se mebe duro ne de nyame adom obi edi ho adanse na se say ya jatum se eye Ghana duro because say yensa ye nyame duro fa boku anasi ginger bintum emfa nsa ye mano na odi wani fa sukufo ni mu a omo ya kese aburo so bi mu ayedu aburo because enye ho na duro na about time esre tuba fo say Hepa Plus baby plasmos on fanye ne dudu sure ss ho na adwuma na osua no obeda bia na onoma duro ni bi na wo about time nso fire waduro not because ebia oyare nti na emom sesebio uye onipa uye odasani na ukoba uni nipa dinkita ho obi ti maso dok me de yare na to ahye me so dada enti me nso ani da so ho ana ane sure se ohoye den a nipa dua na kenyan ne ho ema utumi edi yare so nkunim enuro ne bi wo ba bia ubo drug store no bi se hoye den a me sere onye ntokwa oboa ne de na asa good ko ba bi foforo
anaasɛ ɔsɛ ogyiwe ne wei fa hyɛ mu na ɛno nso bɛtumi ayɛ adwuma te sɛ hepa plus pavi plasmos ana ɛno deɛ ma mengyina otake afidi kɛsie so nka sɛ sɛ wo nua Ghanani ɛka kyerɛ ɔsɛ gyiwe na ɛno nso bɛtumi ayɛ adwuma te sɛ a Mr. Odi dwane mu ɛyɛ photocopy ɛnyɛ papa ɛno deɛ ɛnyɛ limited to hepa plus nko a sɛ driver ni a wotie me wokɔtɔ wadeɛ wɔ maazi na obi sɛ gyiwe na ɛno nso photocopy Mr. O hepa plus pavi ɛna plasmos kɔgye binom good sɛ woyɛ ɔba a wotumi de watadwe toto akyiri nso woyɛ ɔbɛɛma ukwadu numbi die obi ansi ho kwan ana ukube nsuo bi numbi last na me numbi no say doc na wonso di way to sabi enya sex nkwanti o Davi e ka ho de but esese o mu akoma na obrabo ni padua na kwa ni nyina no ejina yi eno nti na hepa plus pavi ena plasmos ya ka bom se obi a opese na pomuden ho asem esisi so yie no ono so ebetumi enya bianom mede me personal lines yi chew je na frɛ doc atadwi me ne sei doc me ba no obenom ne sei ensan tie gu me nua bi ho me papa bi wo stroke me wo fa ase bi yarewe na etete no me kura labs no sei na eka doc aduro no me nyare o enso sɛ de wusi ka no me pese me num bi nanso kwadu no me de beto akire sei mɛkyerɛ wo sɛdeɛ wobɛyɛ no ɛyɛ 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia sure 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye hepa plus pavi and plasmos Monica sa doctor that's out of we Dr. Ebenezer Ajamai, the CEO himself, the founder himself, Ebenezer Eba onom na de say nu papa we abedwaso out of da bia me di ho dance ye kyeremo da bia me ka ho nsem kyeremo enya manum bi na keka me na me titio na mom eya asempa no se wote asempa no a eya ya asempa no yofo eno na beboa mo kina enti ba bi eto no bi ani nsuo wo ho ne topa ye wo ho me say de na benai Dr. Adama manum ni nsuo refri ya wade ekono masa de topa ye nso abe infuse wate ase me mitwa ya metape kubensuo ena metape kodu no se me jone saa e ma migina awia bia me po program a wonu mutwa me yansa ni nyina agu me nsuo ma me na me woso a me nomo a ahoden soronko na me de nemu wada ma fre doctor sese ya ade bia wonte ase no onkyerem no onfama wo onua twa me twa me ho aba sese ya apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she woye hepa plus husband ye de wa hepa plus husband and they won so woye hepa plus wife na abua no hepa plus mixer magie duro di pa pavi plasmox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me.
Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me sie wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de wo mu kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo mu yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free chese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho
no 0244299520 ɛna 0266432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve Adepawura nie krom ha de wonkwa na wonim adepa no piaw unim entwam me di product foforo bi aba sɛ wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus sɛ wo pɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia sɛ wonya simple plus dia ɛno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus sami kan se krom ha de woni ade pa hene no se me mo kira kwan tam na me ho pre me kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa no. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya, Yaba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi Dwumadie no, ena wasugusua. Ena wiye utie ye, ena wiya kroya nso hweye. And that day, o join the show no, ewe yen Facebook and YouTube ne so a. Wa dwen kire tumi fa hoba, ye beje, ye bekain. And upon Isaac, me hu se waba so all the way from Elubo, Abease. Osena na Krobea, asemo amobo ho nkomo yi, eye very serious. Na anu abedwafo nyina mesire Nyankopon. Se omwamo na omwa abaye yinso. Na sene ya wote ye no sa pepepe na etie simple plus phone accessories. Adofo aha ena ye ton ene pano. Simple plus phone accessories. Aha na phone accessory papa bia wi hia no ahai ena wonsa beka efri. Ena wi se wu tie me a tie na kai na hyene nso. Se wunim se Ghana ha phone protector ya yetoi de ema phone protector no protect o phone screen na ankasa no enkwanchen fo ya wono tonton de mamu aduro ni nim ye yefrim wo ma ekofa ba no o ma anim asemu ya mekai wo ma hyeda ma cha na abrofo ni twa no low no o ma san ba beton ne high e de amayen e wo ma Ghana yi mu enti se wa hye ne nso a o phone protector pa tariani pa enso phone ne hwe hwa na akoka grass no ama sebe o phone no ayi nyina screen no na dwudwa te se de ekofi twumasi okoto nkwanchenfo edie bi ma me akofa how de abrami wo ho na meka sinu people e de kyerɛwo sɛ wo koto grass protector no e wo simple plus ho a eno ho de no na aduro ni wom enti wo phone ne bɛhwe ho aye de enka wo screen ne da screen ne mo muntie ade papa no de eye simple plus phone accessories na aba ubenya enti glass protector bia wo hia bia no onua se wutu aton ana wo to ne nkronko dimpa ye wo maye mo dimpa ko simple plus phone accessories na ko pebito onua ebebo wo se wo pe chargers se wo pe power bank se wo pe batteries se wo pe headset cover iPod, hands-free earpiece, Bluetooth earpiece, anase neck Bluetooth a ni nyina no ne papa no baabi a benya bi free eye simple plus. Ahai ye tuton, ahai ye tone nkronko edidi ndwuma. Na muntie obakumase adehyeman a baabi a Dr. Caesar na so ye no ewo no. Se wugina Dr. Caesar so ye nanim ho a ne hwe animu directly opposite na simple plus phone accessories ye wo ho bana no bo animu kakraka uram na sa oba kejetia ugina kejetia G2 no animu ha opposite the kejetia G2 no pepepe direct opposite to any simple plus for the wo yi betu ye nioma bi koton na nya dimpa
ɛno an obi ɛtɔ wobɛnya sika ana bɛtɔ de nkronko ne boda form ene sign so ye papa get value for wo sika na wo tua no ye number nie bibi ni a frɛ yɛn sese ya na on yɛn discuss ɛyɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636 offer sa numbers ye mu bia simple plus for ye beje so ye no be kasa de wonti ase bia na ye bekyirem na ye de amaw ena wie Dawood Herbal Hospital adofo ne adehye me kamfo saasue ye e de mawo se mana moto tutumrika na bra Dawood Herbal Hospital na yade biara nipadua no onnamu bra wo bre ahoto beba ama unipadua na sa agina brane ena wie hwan na etie me na sebe stroke enwodua yade yi edi nipa na to fom no ye ne ho hwe enye hwan na etie me na sikire yade ana mojabruso ha obi ha no hwan na etie me na ne de ye hepatitis B ana enemu yade bi no akote onua bra Dr. Dawood akache ewo Dawood Herbal Hospital na ne papa no mebompu ne mpu papa no beboa wo wobehwew adokotafo animdifo a nursefo animdifo wonom be ye ho adwuma wobema wa bibiduro kan na wanyu ahoto enemu yade adokro mo na mo pem ho anu amu hunu ei mo amonya hawo mo prostate mu ye de rubber kotumu ana ye kese o pa wo na wunya ana be ma ne dafo mo a wo ye ne hwe nye ahoto no aba Dawood Herbal Hospital ewe jeso krapa fabro do kra na ha wa brawate papa ne wo ho aduru pa edane enka ne na maturu fam ni wo no sa da anu emu e na Dr. Dawood yedi yedwuma ne number eye 0244 886437 afi 0201 681 717 unya fresa ahoma we ya Dr. Dawood beje so ono be kasa na de wonte ase no wakire mu nso de amawo na sane na meka Otek Corporate Championship no ho asem de akire no anuanom eba so sa wo ye corporate institution bi a wo ye ana sane wadwuma tie bia no akwanya no aba ma wo ne se Otek Corporate Championship yi onso de ho ba jimbi na sa 7 June no enya asem ketua wo eye bugamu gidigidi me Jimmy Bootu pa na me Jimmy pipantia ai ese enya sam ketua wo enti we are inviting the companies, the banks, the hospitals, the media houses in Kumasi and around any institutions ahodo se momfa mo honyim na dano enya asumdwe connections making enkoso ye network ye ho na yenyi yemi ensign tnetne yempom sa adwumadie se uye dwumakuo eso pa waye wadwen sa wo be sponsor mana moto ye nentem mana moto ye nentem wate bra na be sponsor number we na be frɛ na new take fo akasa na nso atumi sponsor bi wate ye number no eye 0547 98 2256 0547 98 2256 se kura me ne wo kasa no Adusa Herbal Clinic o de ne ho abebom ko wa hu se dwumadie na so ti o se kai na Krobea mama ntemu a wa hwe ya ebesa agame enti sa wonso ya dwumakuri a fa ho bebom bi na Adusa na semu a oka ene se efri sa abre ya ekwa kosi June Adusa ye free screening e won center ho se ye ya me ne wo kasai o bra pressure o cholesterol o sugar level hepatitis typhoid enom ne de kekeka ho se wo ba Adusa akachia Adusa Herbal Clinic wo behwew no we screening free what yase na wanyu ahoto awie Otek Corporate Championship no Adusa di kan o sponsor enti wonso ma na moto na be sponsor bi ene oba de achia me wa ha eja kwa me wa ha ababa we na semo a ode aba yanemu yi ensem ba ku mienu bi ma me ma won musa na mento aso obo yo akra me shase era o ma me ti ase
onim enema ekoso ewo wabrabo mi wate mabona manye abona manye watimi na di komo wa wusu kwan of us nyinsen wo kwan of us wo bibisa oni na di komo bisa ache ebrebi na osina men omukọ enzimana na menante but odimi twa nsuo na omkodu kru nim na menante osi nsuo bi da kwan batache sabe no wanyini ana oso onante but na onante mo twa nsuo na onante ye no so onko hoda no mo ne koya ade ho okoton nioma tina a surprise no nti say bia na awo ho oden kwaje ni ba bi okosere bibi wodi ukoja ba bi sa de wonti bibi asa debi ono kro bompa etata so ye 11 krana ba ku okay afi yemra yenim wo se be ma bi aba wo nchen a na okọ be ma bi aba wo nchen a na okọ wo na wo ya wo hu obekwa wo hu woda yesum ene bibisa won se won kasa yemu no wo si bibi besi a adwuma e be se ya wo hu na be ma nso ba no obekwa wo obekwa ende be ye ntokwa asa kasa tebia me hu se obekwa tebia de be chiama na ko se me hu se adekro ne ma beda enti ade ne no obeda bia na chesa ade chia na problem wasi wo ne be ma bi ntem yes also ebra wo ne be ma dadan ba ko ne nyina adekro ene obeda na me ne boy bi na tia onya adwuma but ebeka be 1 month amana nya adwuma no me hu saade no okoye wa mabio woni be ma ne da ho no so adekro no so sa no be dai saade no da but me hu saade na boy na ibenya adwuma no obenya adwuma no ese obenya ama obi adie no e na ade no ne obedai be 1 week me hu saade ne ma beda but eye ntokoko he no wa mabio ko fa ho bi foforo esre me bi so woni be ma hia e bia ene ama saa edakoro no ano saa de na san ne wa beda pen ana de bi ebu fitre manse ko na me hu se nipa na obeboa me ebia me de masama to nanim obeboa me na se wa hyeme bo se meye wo yaman bo se me hu saa de no eze meti wase a enye continue so se bia na awotwe no aba na awotwe mienu no ana de bia na emomu ne be mate ho a ade papa bi beba ansa na obeba no chese de ebese nyesa aha na se me nko a me wodan mu a se me ne be ma wo ho a eba me ne be ma wo ho ne ba e wo se wokọ but ebia me nso me nko a wo ho a wiki bi wa mitumi hu ni tuta na me hu sa ase bibi pa bi beba ene ebebo agu ebu a me sonda na me hu se ya tro breakthrough mitumi hu sonda se ya tro breakthrough agu edan ho na je se ebre bia saa de ne beba wo nchen no abeda bia no na ebe se obi bi pa bi yes se nya bibia nyi ni ti se ne ma pa bia ebeba de a ene ema ebre bia obehunu bia no se bibi pa bi ba na nso wasefo na obetupunu num yes saa na etie yes okay so waka okay say okay we can do better as waka okay na waka okay a wo san ya beto aso o hwe ne say waka no ho na wo waka okay waka obi ne na egusa ase adabi na wo kasa ensi ya na wo kan okay za ye dey sorry yeso na no ye di mi na wa o o je ma ba akopɛ me ma obiem ade no wo ya na wo nko ade waka okay atie for no yi na mame de oba ade ebusa o no mame hwɛ sɛ de mi busa wo yi no a wan kasa wo se wa wokro emu atwe besi sabre wa ya wadwen sɛ enka wo benyem ana anyem no na ema ana bibi ba besɛi ema ohunu nansen ya no ikosi aba ma bia odi mu pa o bia mi hu so obeboa na me kɔ ne ho no na meduru bra me ne be ma ehia me nyinsen menini kosia but me am hu se menini hye ma metime nyinsen ti me son da ye no na se obi ma me
ade kɔkɔ ada sɛ yɛ mojo sɛ yɛ ɛnwo minim afei ni 3 days time ɔde ma wa nom nso nom yi ma no me yɛ sɛ asa da yɛ ni hu sɛ ma yɛ okay but edi bɛ 3 days me hu sɛ obi de ade ankasa so ma sisi ɛno nso yɛ da yɛ mu asa wabie wo nam ɛna obi di ade ɛso and di 1 week na me menstruate but me menstruate me hu sɛ ade ni yiji pa ma me hu sɛ ebia manyinsen na asɛe okay ɛyɛ kwa me busai ɛna na me da se sia okay di oba de menya sure so obeka okay bi o je wadwene no o twatena di okay ɛna ma me che na ase na so waka okay say me na me want me platform me na me want me platform enti waka okay a me you uti na ye kra etiefo ate okay ɛyɛ kwa me to aso okay muni aba me say o say usi so no woni bema bi adi mu da frada say un say usi so no me do nti ne e fa mo dia bi ni ensibi bi yesa unye bida debi obi so nka say mam ko e bi so debi na unka say mo say wo so da ya na papa ensa da wo so no wo papa ka say waje wo utimi bisa wo papa say de nti a wo say waje wo no me ka kire ne say da ya amasuni da ya amasuni na o say ne waje me na onim but oka say onim de na omo beye me de okan ya ne say waje me de okan ya say waje adi ba o so say adi papa bi be si a uhu say bia me meti wo mi nchen me betu kwan a o betumi so da ya hu sa adi ni na uhu na adi ba o so what me atu wan na mo say o pese o si ano kwan me hu aso fofo bebre ayeye akwantre ba still enko aso fofo na ko mo na obi antimi amwa mpacho mani nsan o yare bi wo so se bi adwene mu ana se den se bi adwene mu debi se bibia ye clear me normal pa sa wa hu se o ye normal nti e ya wo check up me nyale mpo nto me nyale ade uhunu ne se 7 ya adane ne kotokro enti na obusa sa nti mi bisa sa no na dwe mu da ho me nyale kra ko ba 3 years mi timbo mpa ye me da o first born no aware no woni ukunu e ba nse na aware no gui manwali o na fa mi no obi nete o si repu no enti wa yi ana to aso eye ono nso aka okay enti maka kire o se oboko kan okay nya asam o nso akoka okay na menya odai oboy gazi eno osena na Krobea from my point of view abaya no wo no a wo hunu wo ne daye ni mu no symbolize the devil ena kosua no a ohunu no wo ne daye ni mu nso symbolize seeds into bracket children. So from this calculation, the snake, the devil, and the X seeds or the children are equals to the seeds or the children of the devil. Inti, I think per this, I think the lady has a covenant or a connection with the devil, and that by that the devil wants to use the lady as an incubator in order to bring out his children or his agents to the world. So I suggest he must see a true man of God. Or boy Gazi and they can see. Or no son I drink chirimuno, no son I drink no chile say. Uhunu wo ewo da yima echre bonsam. Ena uhunu nkusia eya ba a ebi eye nkwada. Enti ono kakuriti a uhunu ne se wo hunu wo eni nkusia no echre se obonsam ene mma. Enti ebi a obey wa pambi ana connection bi aba beto ono ne otwease bi ntem. Ebi opeso ofasa aba yi se odini agent ana ne ma eba asase su nti na aba ya na efasa de ewe mu. Enti mitu ne fo se ohunu obi a waben.
opanyini bi nso atese me message na no de o se nana eye confidential ne nso kire se nse pie meboa okay o se me mage ne nso mfre no mate de ebeyi bia no emoa beba na onyame wo ho hebafo nyankopon hyira mo na ye kan wonom ne de basafo nuro no onom de aba se ye yi amene wo kasa idie basa nuro no nizia na agye nizin so wo ne pam enye ne bone mu se wutie me na wo ye obi a wanya yefunu mu hawpa wo de sebe wo yefunu yade no se esore ana eka ne ho a na fie gya dum o ho ye mobbo enam yefunu yade ne nti me pa che wo kona kope basa herbal capsules ni bi wate basa herbal capsules no sa yefunu yade ne beko wo ye oba onsebuo no sebe emaye a body start bakakra na jai 2 days na twa bi nso wo hono mo a sebe e makra na sunsun so so enu obi nso wo hono mo a yi abakra no na adane asenkese pa e de ama no se ye yi amene wo kasai se unya basa herbal capsules ni bi na ono no mo a ebeboa wo se wo nso ye bema na sebe premature ejaculation oni oba hia enuoma nkoyie obi kura de atumi sore nso na sensen ho enkoyie o cholesterol wo soro me pa acha o kona kope basa herbal capsules nanonom na ebema asumdua befie ho wate basa herbal ointment ne de se wunya bi na se wo de srasra enwewie eyam ekro apropro enom ne saade no eyini nyina afiri ho makase basa herbal ointment ye ya ba tan nku oba tan sa wo de bi srasra oba no a ema akwada ne ye den ema akwada ne ho ye den ye den se ne ho ayetawio ema ne ho ye den ena sa abre kro na amu no asabra entos ni ahohye pampers rashes no ebi nwu akwada no wo panyini wo moyere sei kakaja na eya osawo honam ani nsansan wo seye bi atie durawo sebe honam kankan bi abawo so ni pedua mu yaw nam wadwuma denti koto basa heba ointment ni bi na yei wo ba KNG Misty Heba Dani Heba Abme Pharmacy PFA ene Freddy Mens ba bia ye to nuro bia basa nui ye open wonu ya to na beboawo but Dr. Basa ne number anka se ni ejina frɛ no na one no enkasa eye 0244 267725 0244 267725 offer sa homa we ya Dr. Basa obeje so na one won so akasa na wi Dr. Mankwa ono nso ne da awurade fie heba center no adofo se wo ba Kumase Kronum Bosie Red Park ahana Dr. Mankwa ono nso wo na wiei se uyo obi a wanya problem ewo timu a akwanya no nie se one Dr. Mankwa behia na woni ni hia owo aduro nwanwa bi a odi yetiremu adwuma obeye wo ho adwuma masa problem na wanya wo timu na kɔ emma bio meka kyerɛw se uyo obi a wakote nemu yade bi uyo obi a sebe emoja broso mu haw bi haw tafodo ana ulcer stroke nyodwe na agye waboso ana wo ye obi atwere yade etete wanim guase e kan sebe waye mre wo mpam ana se wo paawo oba wo nsabuo nyina sei brana awurade fie heba center Dr. Mankwa awamwa papa ne waduro oso ono de bibia ye natural ba bia tokro da wo nipadua mu bia nso no aduro bewura enti Kronum Bosie Red Park ehona papa ne wo ne number ye 0241 09 3915 ena 0549 206633 o fresa number we ya Dr. Mankwa na beje so no akasa de wonte ase no obechirim ene Volta Drill Limited ensu tunsuo adofo ope obi ama tunsuo ama wo a enye obi a nenim nsuo tu mema nkwa nkyɛnfo ne na adaw enka nkyerɛ sɛ o yenimtu na adu sika akohye bɛkyerɛ bi no abetwa ntro wahu sɛ wapempa no no abɛka kyerɛ yakɔpembo entidi ende wɔboa wɔn nim adwuma wɔn ma yaya hwehwɛmu wahu sɛ wɔn nim nsuo tu
ɛyɛ Volta Drill Limited ɛfoɔ wo de opa akosunwa tachima ne dɔma na kobusa wɔn mo ase wɔn abodwuma asanteman mu adwuma Volta Drill Limited ɛfoɔ abɔnya asɛm ketoa ufie hɔ obetu wadwuma mu hɔ obetu wo de wutu nsuo ne kura de twa sachet water wɔn betu akwa asase na yase atwi nsu papa de amount nsuo na no ɔde ubenya customers enti se yensu tuo nko ade amesrew emfa mpa Volta Drill for ho wɔn betu ne kama de amount afa nkwankyefo bia betu ya anom wɔn abeha wo ye wabre hwe nsuo ye bofi nko a da bia Africa na ehuna mane woto saa nso ngosiaga tere bi kura nsuo ntumi tekɔ wo so a na eje fi nsuo no kura wabre ma Volta Drill for mesiesie ma wo wɔn be blow mu pump insulation obeye pump service nya obeye problem a wanya wo boho ne ho no obesiesie ne fine pa de ama kumase ahodwo da aban ene eme office no ewo ye number nie enu ne hia jefra yen eye 0244 29 9520 0244 29 95 20 ena 0266 43 2210 offers ahoma we ya Volta Drill for beje so wono be kasa de wonte ase no obekirem ena eja Peter Herbal Center wo feyiase wo de si wo Pentecost Junction wo fa ka ye twam kura Lake Road asem na mekan na de kase mesi wo feyiase Pentecost Junction se yesi ho apragiafo ni nie ka kire om se mpa cha omfa me nko papa na wo ya awaduro de wo ye papa no oya awaduro papa ne wa wedro se ye ya me ne wo kasai amanfo onya wonom ahoto wa wo ho wa Eja Peter ho be hwa dance ye ekoso ote hore twenzen Eja Peter se wo de bra ana manka ne Eja kwa me ote wo twen de na o se o cho che kan fantinamenti ote ete hore twenzen okay enti se be ya wontena honinti no wunya babedru Eja Peter Herbal Center obeye hwehwemu ode aduro beka obewo wate obewo so wo ye obi nso ayade foforo bi ti se stroke esi kire yade yi entimu atwetwe enemu yade no akote sisi yade brafo bi sasabura hututuo wo hu nyina kirew wunya ba Eja Peter Herbal Center ahoto beba ne herbal soap no Eja Peter Herbal soap no bra Utech FM ha front desk ho be hu Yvonne na akotobi wate so wudi dware a ema wo honam no ani etoso na ye kama ye number eja number ni eje na frɛ no 0543 369993 0543 36 9993 ofrɛ sa homa wi ya Eja Peter no ankasa beje so ono ane wo bekasa na de wonti ase bia no wo be kirikiri mu nso kama na wo de amawo ene ya Bolivia Enterprise nso eya asoye na sa asoye wei ene di future life enuane no eyi nkonya I'm telling you be hwe wonderful things ya wono di future life nuane no ye ewo Sofoline kumase ya Sofoline alignment hono multi home ni hwe ni mu hono be hwa anwade wa obehu na waka me pa achew wono na aduani ahodenro ahyemu matontwom eya aduani aduro ya wo benya bia wodi a ebetu yade afru ni paduane mu enti ene wa wutie mie aduani vitamins minerals 23 ne wom aduane baako amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye aduane mu matontwom enti se wunya bi na se udia wa yade be na haw be kire wo yade mu kire yen na ye ma future life nuane bi kodi nanyu ahoto ye number eye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 unya fresa ahoma we ya Eja Peter papa no ya Bolivia onom ebeje so na wone wakasa na ensem bia esese onom kiremu nso ede kiremo no wa kiremu di amawo ene oba ye YouTube ne so a adofo ewoso adwenkyira ibinom ede aba yankopon kam ho mere osei mahu so aba so na Krobea nye ize o
na Yankopon enka mo ho na onhyira mo. Spiritual matters de Nana Krobea no hye. Nana Kwasi ono wo South Africa eno se Nana Krobea awie ma me nchiacha na me papa de kwadwa mpoma Nana chia ne ma me wate firi se udwumadie yi ono nso emfa wo eni agro ababa we ya semen ewura se ne wo ka se adepa ba na ebo adepetugu adepa ben pa na wo wakwa ya abo atu aguda ehye wo pa wo abrabom se medru ma ware penso na mi hia manso minyame obo me no mi hia sebi be me bia sa akwada ti se de me de kan na me kan de me hia na bi ofom kwa e bia first degree but se ni pa na really so obeware obeboa degree the crowd yeah you free na se ba sa de ne yeah sociology for de ne oba de ne yeah kan ho yeah de wadi kan da bi men kan degree no degree there asam kana men kan yeah degree ni ye bi odengumesua na be wa yeah yeah sociology it is how can say ya pa kire say yeah sociology for de kan wa na obetwam usia ya obetwam ebiso usia koko astrology for no kura so anka akwa no ma o go ma bi ebi go no degree ni e for no no fine ya for sociology for ni bi wate ya obetwam but it is ebi mma never da ba wo no hu na che nan say me ba me krom na ma sonda e hu se me nkofu bi te ho na me hu se o na me kasa asa o ye na different colors no ni nua na osan ne baaye no wo different na o ka ho no me hu se asa me nkofu ni di nkomo na me hu se o da ba bi din se ya bat na nkofu na mo ti menum mi no me ntimi anka nkyere ho di mu yan se me nua boy ba kon de physical na ni so ehye di mu yan se o bio na me bo ni din se ni pasu me se hwe wo na me ka se de bia me te hu me dai no kunu mam dimza boa no o divert o dim ka ba me nua na so no oye otum ne ho din de mu ya ne sa se otum ka ko kun wo no watumi akuno na wa enye colors no ni nua no bo na ko kuno since then no na me hu sa da ye ne nka na colors ne nso abada oba ya che me ba me krom no oku uhu se oson da ye hu se yaku colors ni nua no colors na ankasa nso abada na me son da ye hu ne bio o ma bio ko 2 months o se 3 months na se bia obi ne oba be ye yi ne nso eba na ne 3 days kra me hu ye ana drink eba but na se me bom pa ntimi bo picture sorry wo bom pa ye kra etumi yesa eba ade nyunu ne de ne ho ba ya na metie kwa me hu se ase enye yanim ha yen enye yanim ha condition wa but me hu se ase de kro no enye yanim ha but ntimi nye ontimi nso nye yanim ha ntimi nye meti agro mo emoti akra fe akwa ya ye wo se ni moti aso osuro mfidie wo ma to challenge amount o yi Nana Krobea we dia mesre wa da ya o se mi moti aso omusuro mfidie ti ye nkwa abonte nya wo hunu se wa chi ye o dai ase epese ba batintimi ase de wani kum no o se mi hu sa de kro na ba machi se ya na se enche meni be kum ti se de na me ka batintimi enye ya ha nya ha enye fidie dem ha Dabi okay etiefo ni adofo ni adehye ensem ha ye ho ne ye boafo oba de achia me akra mama usima no bi yo akra me da se ye nchia ye tiefo nyina amenchia keedu akra me ti keedu nka che champion keedu ebe 2 years 3 years ni mi hu ni da owo nso obo adwuma obo adwuma na no se o ka kirem se Nana Krobea nyeize na meba na mse o yebra yete won ka che keedu ho se me fa da free na me ko de yi card ko ja e free ho nyina be pem sa abiri keedu me ti keedu nka obeba eni etobo fa me birthday ni ye trick obeba ka kirem se mbedim birthday Monday o kan sa de be ye pia
adwa do o lanche de masoma ma ada na kwa we na no pray sa masoma I sent you o lanche de pampa ba mu kan di Dabi men lunch special lunch Dabi men lunch oh na force enti obo fire line obeba yebenya no yebenya no okay Monique so say men kan kire so oche odo Monique da binding site wo so ono so da na konwam na asem na wo tie ne kura wo hu de won kampo enti yen hwe de won so bekan obo yo akra na edi nkan no yesre wo na wo tie yen aye bi dafo no fi se dwumadie yi ye ne wo mu nyina na edie ye nim nsem ba ye nim hafa honhom nsem se ya no nsikura na odomfo bi adom ye se ane metumi na ma ye amamo na waye ama awura yi ade ne ho na ye ha ne de ya ye mpede kofa wodwan bra kofa nantwie bra kofa yi ne bra awura ne ska oni bi ye de wo ya adanse ye ne ebedi ama wo se ampa awura na oba ha no ana wo kase no nyame aboa nam nipa asomasi so na wasane ya de ye sumi ya adwumadie ye nisum bia eni asem wo a obetima aboa ye bia kwanda form awura na ameboa aha ye ni obi a nyenyiyimu ye ni obi a obetimi ayama ye nko ade a ya bejew na waye de amaye akra kakra me de ka ho ye se ewi asese ye bo wodefo a ana se ye nyankopon hirawo a ya na emma prekope hya ase wo bia bi na ya na otan so wo mu papa every say wo hwe awura ya wotiwe ya kakra me hunu ne body kura wo so wote ya wo 42 years no ene ne kala na ekuta no kire se nyankopon ahira no because enhira no ya na ente bukrom enye se bi wanya sika nko ena ahira no obi anya 42 years wo hu na akra ebe se obeka obema ne be 60 enso to hwe awura ya wote a oba akra am ka se SS fo ni bia omo wi SS fo fro no enso hwe eye nhira ni bia enti no se wosefo no so hu no woda ache a na ni bere wo so pa yenya obi a Bible mi ekwana akosia Joseph obre won nkwala abre musa obi anyankopon wa hye ne bo se ne nua no mu nyina ebe koto no wo fa musa ewi ase no ebra nkoto ne ba mu no na je se wade da afiase nyina se Habakuk kwahye ni nkran sa wade da afiase nyina enti eba se ya na ya na wogefo no an nyankopon ti esre nyankopon se onfa obi so na wonye awura yi emaye nya nipa nyina enenya akokoduro ebeka wonomo asem seye nti awura kan wakoma to yem wate ebi kura waba hai edendua yi a wawura mu yi kura no na ebia nyankopon nam so na wokwa hwan ye onwununwunu o hihie o na wa mabio ti akra kakra meka na mede asere yetiefo na masere otumfo nyankopon so se aha awura ya bai o ma nya ne last stop na onfa so enye no akra me da se eja ka me na me na se na me nka okay bi mfa chewa na tumi bia ni wa ese nyankopon tumi na eba honhom se nsemsi ya me ne wo de ni ani ye tiefo ya na yesro mo se omo mo wa ani no yesre se de ye kanfo abaya imam me fa buro nya ho nwekra kase so obeka kire yen ye beka no kre se wo ni ho fenti na ofa kwan bia so se wo pese wo be ye na wo koda bi ye panipa obetumi aye na yenso yedi afidie so dina so di adanse e de ahye nyame di animonyam na wo so adwuma akoso ye be stress obi go mo bia obetumi di aboa onfa mo ye nuan na de me tuaso ne se ohun se honhom asem no yen se ye nim e na abaye nko na nim de wo fom wo ono ko na nim de wo fom ebia ofi ya kompo se de wakasa nwununwuni wona e kan wo se wo tse nwununu bi gba no na eti ba me meteni chen wo ba me nte wona nim de wo fom enti menu aba no so omma na ho so na kotokose wo kyekira ena esoa nim se nti a otu anama o de aba hai na wo de aba hai so de yankopon di mu nti nim se obenya na sumdwe na o de ne ho so na me da se pa me so da se ena Lunash of Lunash Beauty Parlor ewo Krofrom ena wiei mamenchiao ababa wa Lunash oba Lucy onfa Asem Beba Dabi dwumadie ni agrokra. A very good afternoon to you nyankopon hwao na onto onkwanem sa na me ankasa me de hye ene made nyina ofata uye sreta
ɛwɔ New Road signboard kɛseɛ n'ase baabi ɛyɛ Toyota Hills no ɛna wiei ɔfata ɔne onkwadaa ne nyinaa ananse ɛne ne nuanom ɛnkayeɛ ɔnom nyinaa mema mu nyinaa adwuma pa ɛma mo adwumaden ya mo nso mugusu a moyɛ ɔfata Nyankopɔn nhyira wo paa wate ɔnhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse ɛnneɔma no bi wɔ hɔ no mo a sɛbesɛbe sɛ woyɛ ɔbaa na woahwɛ yie wobɛfa nneɔma o wobɛfa nneɔma a waa w'ani na wo so nansan dressing trend bi ɛɛkɔ so na ɛmaaya no bebree na nim sɛ saa deɛ no a wɔɔyɔ no ebetumi de nsɛm aba dressing trend ne sɛ wobɛhu abaaya ebi a wahyɛ ɛfɔm ebi a ɛyɛ nika ebi a ɛyɛ trouser ataadeɛ top na ɛhyɛ no no na yɛ tietie a ɛnkata ne funuma so hwɛ funuma sɛ woyɛ ɔbaa ma wo funuma ho nhia wo sɛ obi wɔ ani bɔne na ɔde hwɛ wo funuma abaayɛ yasɛm nti na mebie saa nneɔma nketenkete so ɛde akyerɛ mo ɔde n'ani bɔne hwɛ wo funuma saa honhom mu a wadeɛ ne nna yi obɛtumi akɔnɛkte wo obɛtumi nso ayɛ wadeɛ a ɛbɛhaw wɔ wo wiase onso na onim sɛ yɛ life na wobɔ ebi si Kumasi Krodua yi mu abaayɛ a wayi ne funuma so sɛɛ na papa bi teka anim maame bi tim na wɔnom asie na maame no intentionally or unintentionally ba we intentionally de ne nsa bɔ akwadaa yi funuma no ɛso ɔyɛ funuma na ehyem ni bia ɛfɛ na ɔde abɔ so na papa no ka kyerɛ maame ne sɛ awura fa akwadaa na de ma no ɔka kyerɛ ne sɛ awura fa akwadaa na de ma no ani wɔ so attention ba ɛdeɛ na memfama no ɛdeɛ na mayɛ ɛdeɛ na magye afiri ne hɔ no mu a memfama no ɛnso na saa maame ɛne akwadaa ne kasa kama me ba ɛnso ɔde abɔ so agye deɛ wagyeɛ papa sɛ wamfa ama na nsɛm a mebie so wɔ ha de akyerɛ wo no wanhwɛ yi a waawo mpɛ papa ne kaa sɛ ɛyɛ threat ma no no na wasan de ne nsa no abɔ akwadaa no n'afunuma no so somgye ɛna ɔmu gyaa na ɔkɔɔyɛ ɔmbusa papa no sɛ ɔmo yɛyɛyɛ wɔ ankasa na ɔtu akwadaa ne fo sɛ wɔhyɛ ataadeɛ a mɛnhyɛ ataadeɛ a wahyɛ ataadeɛ nso wɔnhyɛ ataadeɛ wafunuma ɛyɛ a membie so ɛno yɛ baako mmienu ɔbaa ɛnɛ mmaa mo so ne ɛwɔ abaayɛ yi ɔbaa huhumu awadeɛ no ehu meme nka nkɔ deɛ ɛyɛ abusuam meka no deɛ ɛyɛ daily mistakes a ɛyɛ a yɛyɔ nanso yɛni ni yɛ ho so adwareɛ ɛyɛ paa ɛka yɛn ho wobɛhwɛ no abaayɛ a sɛbe abɔnten dwareɛ ɛna ɔpɛ adwaayɛ wɔ hɔ nanso ɔnwareɛ adwaayɛ ɛhɔ ayɛ busy maame mfa me nsuo ne mfa afikyerɛ ha yɛa hwɛ baabi a home wɔ biara no deɛ wɔ hɔ nso wɔ hɔ everywhere home wɔ biara no deɛ wɔ hɔ nso wɔ hɔ enti ɔnde abɔnten dwareɛ ano ɔpɛ me nua ba a wopa abɔnten dwareɛ yi hwɛ yie na wanhwɛ yi a obi bɛware wo sɛneɛ bɛrima biara kyi ɛneɛnan no ɛno ne deɛ yɛ risky enti monhwɛ deɛ bi obi a ɔwɔ spiritual marriage no ho sɛ wanhwɛ yi a all the time wa wobɛkɔ akɔfa saa baa no de ato ho so no ɛsɛe wadeɛ first no na mewɔ sika na meyɛ me biribi ɛkɔ so ɛnso mekɔfa saa baa yɛ wei yɛnyɛ pen masturbator abaayɛ bi bɛtena ha ɔno no na ɔde pen wei bi o ɛna ɔde masturbate ɔde pen na ɔde wɔwɔ sɛbe ne ho sɛ woyɛ bɛrima na sɛ usika yɛ Otek FM compound ha nyinaa koraa ma abaayɛ n'anum ɛwɔ afidie yi aso ɔse ɔne wotena abosome mmiɛnsa na sɛ usika no ɛkɔ so atena wo nkyɛn a na nyɛ ɔno na wabɛfa ne mpena ne ho fɛ enti saa deɛ no ɛyɛ anianan koraa dodo sene yɛn nipa yi
o de asem we ya mekan o wo na na bi a ya abusa na na bi onom ye nianan dodo esne sebe ye nipa yi enti ono na de a wafa wo na wo ne beko ho challenge ene wa wo be hunu esi enti first na koye okofa asa ba ye nya bad luck no ye o na emum de onnim setene so na no na ha no ne bi ha no eno na eyo uja aga na wehu ana wasan ate asim nya ba ye bi na aga de wo de ware no ne di nachi no e ware ana di nachi enti ebi no abontie adware basa ya munhwe ne yie memma kwada sua saade we ye ta ye enkanka nim kronketuam na obehu kwabrane ye obedi ameyira ka kire nsem pacho me pacho obey ye ohuna meyire ebitumi ko to the step say oyini bottom sika de ma kwada no ade ye meyire mami menso so saade de so menso so saade ne so ma oba no enso so saade ne so mfa ma oba no akwada ni so aka kire papa mesrao wedi osa onyo yire mani hu se onyo yire asem dibi na meka no wedi osa onyo yire enya bufuo so odom wedi osa onyo yire ebitumi ko step further oyisika I have me yire nti ene onyo yire ene de unko kunu ho nko jisika ye they do it onyo yire obatan enso so saade ne so masa anyo saa ebi won kyerase nyeni menkase ni nyina na ye bone mesrao menkase ni nyina na ye bone nanso prevention is better than cure. You to prevent is better than a cure. Enti prevent ansana ayo menkase ni nyina na ye bone enti yenhya saade ni ya mo ase exposing your own amwase to the whole wide world. Obi kura ti abrosan so na wonhwe na re hosem ba bia wote no korodo wo ho nipa nyina atwam ho no obe hangia me hu se owo G string owo de indomie so ye pant ni bi wo ho a ye frɛ ni indomie agya kwa me bisa no onim na me de se wa onim dada indomie G string music hey it's big. Yes. music is so. Yes. Music. Now you want me cancel here. Let me say ya. Want me cancel. Fataro ka ho. Hey, enti say where you back afrim. Ebi so kra ba no. Oh, say bro. More than 8 different names. Some say aduma say no. So go let you. Ejakwa me. Na me say me question ho. Aduma mra. O ko hwe wani so ade. We shopping. Okay. Go na be say na o study. Okay. Very good. Enti afei na won so window shop to the general public. Hwe what the hanger yi bia ba be si sampomanimu enti obi a wo twam bia ehwe eno ye baako. Mienu ba bia wote ahoma esanfie ho okwa compound house mo ashtown mo ne krofro mo ne bantama asema make de oba ade oyawe nansan na se bia unya obi a ubewudi wachi agya ne yie a obeka se da bi mfimfini ha de mamo mfa ahoma nsensan mo besa ahoma ebia mo modade na munyinkọ ni nchemu sei ana nachi na mo hatabo ne oma wo enso nkane no de ne ye ne se pillar to pillar ne de ahoma san mu eto de bia etwa fie ni mu eno so na maami abaya wona owo indomie de wo G string de any music enti wo display amani pa hunu se efewo eye fe de efe eye emenipa na pampam ana wo mpeja sebe wa moase nkosoro mfaase eno ye baako hata wabra onkata so hata wabra obekata so kata so lazy die mu hata adie sanso so nkete into di lazy kata so a ekata kama ana sebe
sapo kura ye di dware yi edane nkantankantan ewo ho eden sebe obi betumi ye gina so de aye wade kakra mekanie enkaviem wan hwe ya we de meka mekwa akuti obi na so e de Asem Beba ti menkabio sayeye sa hweye wei as maya ewo ye ne aye ho a eboa yen beach ko say unim say enye too advantageous of a ma bebre ehon Asem Beba at the right time e be sheda ka ho asem and now we make count for 3p garlic mixture so the amount make count for 3p garlic mixture na me the amount edro we e piwak natural health for na onom akofa sa edro we e de aba ene oye oba oye bema na utie mi a akwanya no aba ma one sa obema na yaboto mo de second ne ba na ewra wasem a ode aba ye nimu ode kan akoma to yam wate de ebeyi bia onyame wo ho ono na ne tumi so ono na etumi ade nyina yaka ni sei yebenya ya tiefo yebenya ya adofo a ono munim de ewo honhom ya wono betumi aso yemu e de aboa yen ma ye de aboa ate wabefie enti bibia be kama ate very good enti oni adofo obepe 3p garlic mixture no bi moma no enkotena se unya 3p garlic mixture no bi a wawie na wie ya ye kasei aduro wei aboa nipa bebre se wo ye oba wo ye bema na wutie me na se okoto 3p garlic mixture bi na ono no mo a eboa nipadua no sebe uye obi a ahotutuo obeda sore no na waye mre obeda sore no tumi sa se waye adwumade bi enso ye na na ukoda aye o edi enti na abasa unya 3p garlic mixture na sa ono no mo a eduro ne ye eduro ne beboa o obi ho no mo a sebe ni nipadua no emu asisi no o he na nya yi dia se na mo ye yi no mahu go considering this and that no enti na me hwe sa no emu asisi enti to de bia onipadua no ba bitumi woso saa ba bi woso saa me pa cha so nya 3p garlic mixture na so no mo a saa problem no emma bio obi nso wo ho no mo a ne pressure no all the time enyina ye enistra e wo fompa uwuba e de Asem Bebro ko pe 3p garlic mixture ne bi wa wo cholesterol de bia wo soro we immune system no aye very weak wa pone wa poso nyina ya wo ya ana sebe eto de bi kura no a ohonhono ni enya ni nyina na yeduabo se wunya 3p garlic mixture duro bi na se ono no mo a onua dasani ebeboa wo pa na wo ba Misty Heba oko Kolinak oko Dani Heba ene adea ubenya se duro we bi ye number nso nie freyen adea bi a wonte ase no ye ba chirichirim ne ye de amaw eye 0248928824 0248928824 ena 0201000021 ofresa ahoma we ya ye ne de 3p garlic mixture no aba ye beje so ye no be kasa de wonte ase bia no ye be chirimu nso de amaw baby eto no bia no ebi wo ho na we fit homeopathic clinic nso ewa ahenema kokoben onua dofo a utie me akwanya no aba maune se oyade a adawo so a beduru sam pempensuei na woda so bre eye yade ni ntia hwe mana ma otowate wo de bra fit homeopathic clinic enuro nketenketefo no se wo ba wo no mo akache a onua mese wo se odomo wa aduru onomo de wono mu aduro no bekawo onua ubenyi wa hoto wate ebi ohono a wo yade no enya ho aduro na wonom no ya hwe symptoms so ene yade am aduro na wonom anyanyam bia wugiri sa wo yade na beko ama ayeye bra na yenya hwehwemu mapa na yehunu yade kora etete wo na ye maw eho aduro se beya ubenyi wa hoto ye nam physiotherapy acupuncture ene massage kwa so oyawo nipadua ne tie ni nyina no ebefiri hwa fi akọ amoanyi ahoto ye detoxification efi ni nyina ye betwe ama wa wani gani ubehunu
wate enti wuntiri mu twetwe wa ye mrempem asikyire yade e haw sasabro nipadua mu yaw ani ho haw wani da bia wo problem wani ana sebe wanya namu haw yi bi wako namu haw ne nko se ye hepatitis ye typhoid ana se ye ulcer ni nyina no Faith Homeopathic Clinic ye behwew ye beboawo ama bibia nso aye fine ye wa henema kokoben ye Jomas Company no 18 mu junction ne so ye number ne ye 0244 583859 and 0275 969414 offers ahoma we ya Faith Homeopathic Clinic for ye beje so ye no be kasa they won't yasi bia na ye bekire mu nso de amaw na wiei Abapa Mall the biggest online shop in Ghana na itia wutie mi akwanya no aba ma one se obetena wo fie na wadidwa eto de bia make use of phone na ekita no say ye Android phone ana ye iPhone odi etena wo fie na didwa odi akọ download sa app yi onuadofo a wutie me Abapa Mall se wo download wie na se wo wura mu a enioma de ebi wa ha pa ebi wa ha nioma wa ha ade bi anipa da se ni hia wonda da se tremu bia na eton bi wa ha Abapa Mall the only biggest online shop in Ghana and once them na make you enioma ye use wo kitchen nyina ya ye ton wo just edwaso kitchen wares no ye ton bi wa ha and enioma ye use light ye use wo ye dan mu ye house ahodo fridge mo laptop mo TV nom fan nom any a condition nom ni nyina ye ton bi wa ha ene nioma ntade de ye di nnua na ye ni nyina ye ton bi wa ha hwesa Abapa portable washing machine 399 Ghana cedi de na wote ho a wo twen ma ye nidwa download the app free Play Store ana App Store Abapa Mall na wuram ana wuni phone no de ne ye yama ye number ni je 059 338 6133 ena 059 3391848 and now we are Jarina Sabafo nso Nyankopon hyira mo pa ne modwuma pa ne modwuma den say ye ya me ne wo ka say de Jarina's herbal mixture no aba ama manfo anya hoto wutie mi sebe ensuo tuto say ya etridi yade ma ne homne so enkanka kura say ensuo yiri enkranfo de munkuse mo sorry ana mo ka se kuma se for ye ar ne area problem na monso na mutensuere no munkuse why munkuse nkranfo na wonyanya Jarina's herbal mixture bia wanya hoto muntie Jarina's herbal mixture 3D yade ntumi mfa woni padua do no mu menye yie da sebe woni padua ni o mansisi so yie no ni nyina abekọ ama hoto aba Jarina's herbal mixture eni aduru idin ye wo Jarina's Vico mixture se wo ye obi asisi yade brafo obi abeji ni padua na boso ana sebe wuni atenka nam sisi yade ne kura nti amoa ye mre ade yi na dahwei nanso ada agye bei na wunya na ade akọ pe Jarina's Vico mixture na onipa da seni a wutie me emoa oba kolina keba dani heba Freddy Mens Apidan Gelga Heba ho nyina obenya bi otaka femfia ha oba ye front desk ho a obenya Jarina's fu nu pay bi say ye Mr. No say ye Vico Mr. No obenya bi ye ni ankase ye wo Brema UGC baabi a DVL ne wo no ye number ye 0241 81 4677 0241 814677 ena Amayeb Heba shop wa Abu station almost ne distributing noi enti se wo pe bi aton na afre ye ne a ye de bi bebrɛw wate Amayeb fo ne so number 0538 48 4411 fresa number we na ye ne won kasa ye nkyerɛ nsɛm mu nkyerɛw na ye moaw na bibia nso enye kama onuadofo ewiase abrabɔ na aye bɔ no bibi nsikwa ejapia uwo ofokrum station hwa eho na atie ejapia enawie a very good afternoon to you na ano na me ka kire mo se bofo bi asem me ka kire mo hwe wakọ wiram okọ wiram no tie o hwe nipa yie na wahunu akrante
wa geji akrantie nani na dahwe yi wa hunu se ba bi ade na duru ne de wa ku akrantie na wie afei omia etuo ni funuma ne so a paw anto adai wo bubu ade no mu chake ye no hu se ni tu aboba asa oto nani akrantie no geji no a ni tu aboba asa tuo na anto no aboa ne da ho a wawuo no eye obofo e neku no ana ase hwan sa asem wi eye asem a dokota bi e ka kira abrantie bi one ne yiri nyina kowura consulting oba ne so onyem enna yakoye nhwehwemu di afọ oba ne nyinsen ho ebra nyinsen no adie no sa abre no na oba no ni be ma no nchen eye dei enna sa ba wi onyem enna dokota edi obofu edie eye abasem ka kire krachi no obusa anse enti obofu tuo ne kum akrante no ana eye hwanea osi ya doctor sabofo ne die ne tuo bomanim ye dei na ekum doctor se wasem na obusa me no anu yie nie okuku seku yasro nipa no nipa hu ehu medi de Krobea na Yaw Asante oje aman jata no enawie me de medwumadie no wasi bia wutie mi free ye bia Nyankopon hira won hira me won tua na mo no onfansie na jataba abrewaba kofi twumasi onom na ehye adwumadie na Asante mi am name ono so tena MCR e de ba ntentan ne so e ma wunya bi enso